whether I feel mobile, whether you're working, self my you. Maybe you say your that man to me. Meters stand, 5,000 liter solar system, every market anywhere in the country, because the solar works every meters stand, 5,000 liter solar system, every market anywhere in the country, because the solar works everywhere. Where there's power, you put power. You tell me that you are the city father that matters, but there's no toilet at the market. If all you need is to put that ball plus a soakaway septic tank, what does that cost? All of that under 50,000 kwacha. Why are you using money to buy a VX for the mayor? That VX for the mayor can put toilets in all the markets in your constituents. Think along those lines. The mayor can still drive a nice car, but it doesn't have to be a VX. If you want to drive a VX, buy your own. Buy your own. Why do you want to pretend? You know that you cannot afford a VX. Why do you want to pretend? Because you are using taxpayers' money. Now you should pretend. Hey. But a decent Hilux double cab aircon, it's a fantastic vehicle. Why you want a VX? Why you want a car costing $200,000? When that $200,000 you can put toilets in all the markets in that constituency. Town clerk wants a VX, mayor wants a VX, deputy mayor wants a VX. Whose money are you using? In that state house, I've not bought any new car. I refused. After the 16th of August last year, the system came to me and said, Mr. President, can you sign here? Before the 24th, I'm not sworn in. I said, sign every paper, I'm not yet sworn in here. Sign here. $1.8 million. That near Chandalama, we ordered new vehicles. Your colleague ordered new vehicles. So now you sign because you need new vehicles. I said, why? $1.8 million for the president's vehicles? Are there no vehicles in status? They are there. Are they not moving? They are moving. Are there no wheels? They have wheels. I said, I will use those. Cancel that tender. It's cancelled. I've not bought any new vehicle because I'm conscious this is not my money. Anyway. Achenkwa na no nu bremu ni odi enkan kwa me yebua waje no dwa
Okay, that be my mini camera for watching. Na me chom said the program na be answer. Program no dey Asem di ka na ne den. There be man ka se bom we. We dey obo my den. Yeah. Edi bre baba na nye he Asem. Yeah be na me say ene program no den. Yo hufi. Na kom sa. Mo. Enana akwama bebe krom ha no. Chete gare. Me matiafo nyina achen ba bia Ahenkan no kodu bia mamombo ni tie. Dwumadi a memne da bia abranta ne dindi kwaku anim kusi buadum ane odi Ahenkan kwa me bua with our DJ and program set. Bra Nelson yede bra mu no. Ebra so se ene memne so yede ebeto amo. Yede dwumadi yi tenetire ho pushi primpuntuo ademaye man eye kotokuman bosome ebuakwa ena at large Ghana na ene no ma mutia miamia nyina no ye sremwada ene ye concentration nyina ye de oda constituency ene emu nsam a ewose ye me edi ko ho adentia politically the father of this constituency is Honorable Alexander Akwesi Akwa MP for Achemodan na wakasa ya wade twamu no sadia mampani kasa ensenkrofo efan word by word you come the mampani kan ewom ni de enim ni nyina no ene ye concentration nyina no ewo Achemodan constituency de ekom entro ebi mu die no kura ebi mu ka ni nyina ye besi nkonwa aka ewa ha from the women organizer I was say Emma a court demonstration no ye MDC for mamra shebe dwani a ono so no wada oda man no say oh that demonstration no NDC for no eno kre anasa nya no kre na se be o NDC for misra mi busa o wo ni kotokuma em oda market wo no nka ho ana na de o ye no embra bi tia se obi bibi chi no so be demonstration na anasa man so mu due bododo empini makasa se mamonko na makọ ebere na yemfra mo NDC for ma enu ni nsama wodo a ekoso eni nkrotu a atwa dan wachia empuntunyumanti amanfo to aba na for the first time the whole eastern region or that constituency and about why to no mudi first woman no mudi first sana be 2024 na se be drop it nyoma ekwoso no internet enkonwasi aye besie no by hook or by crook we are delving into these issues properly ye be wem na ye be do so nsam mangasa na wo amrahye begani wo mpatam amrahye begani no matima me afa manfo policy ebi ma me afa over 200 ebi ma me afa over 100 ebi ma me afa over 150 dem tie swakra 25 enna matia
mate se swakra CMPs ni bi se beat me fa 50 100 ni ade obi so me fa 25 obi a na level internet ye baba dosuko ni ewura ononyamfo Alexander Kwasiakwa ne sem na o kan anim kama radio de eba se baba besom na ensema be free radio ma ba bia na se yehwehwe ne kura ewom ukurom nso awo no vim ne vigor a wo de boa ma tumi abae no se wutwa ni hwe kuro ni mu a umpunto bi se akoso ma yehu ene achim down constituency is going to be on the Asemi Dika ladder ne chese tankra ti tankra no di nunkwa mu a eja wadwo na wuyi kwan susua na wuyi wosame na wuyi koto na wuyi abwana basa internet die yi wasumna tie ye bedosu kwanka sankasa sama ekwasu nyina no ye baba be chechim tene no ubeti voices na ye de mubako achimda assembly ho headed by Honorable Victoria Edu. They are disappointing oda assembly no a disappoint oda womu tuo anomo ye MPP politics and tokwa common presiding member omutimi nyi presiding member no onu no hwe tena opunti na ohwe say developmental project awudu ese kwaso nyina with the assembly led by the MC no wombe se be kwaso ene yababu bo audio entokwa muti assembly wa mu ko oda enoma koma so their selfish interest and ene omu protect ntene achim oda de the spotlight ne be to oda constituency the Brim Central Municipality ne be wie no ubewu de all kan kure ene de all ya manosam sabim producer the totality of Oda constituency no enyane na do makoma so na mom looking forward for next 4 years how to grab people as delegate. I'm telling you, leadership in Oda standing to who owns the delegates. Why ana enipa wamu ye promise wamu to abeyi wamu no why ne kura wam empenifo say sabim producer so suma brewa bebeba ko hwede emfo bia ho. We are talking of current issues. Nana Yasaf Mafu wabedi na MP oko Nana Abu Abuate wabedi na MP oko Honorable Yosu Buate wabedi na MP oko Honorable William Japan Kwetu wabedi na MP oko. We are talking of current issues. Ora Bosomtwe obedi MC oko Papaya Omampeni Kufuo enibedi onye ne babi koi obedi DC oko Honorable Ophelia Kumsi obedi ni de oko Miamo for Fasare obedi ni de oko ene Madam Victoria Du ena ADMC Honorable Alexander Kwasiakwa ena ADMP. We are talking of current issues. The omu ba ya omanye ne ye do ni nyina twam. No comparison for the past. The twam perforce the omuadi omuninko. We are talking of current issues. Ye cannot be at your say woman near Susie some nyade and their performance was not up to standard. Say, ye a modern bon, ye bebeni a person omudu no mentiment into ye compare to tiaum. Tia compare 20 obino qua, but if I say, do it dicano, event, dear Modino, womaninko, dear catching your bohoba, tiene or da on the spotlight of Asemidika and Simba Sua. Ahenkan no bremuni odi enkan kwam ye bua wagine dwa ojujem wedrim Ahenkan no bremuni odi enkan kwam ye bua wagine dwa ojujem wedrim Sado Asamidiko Wadama mi mamwachi Killer Bobonia last killer on radio. I am back. Adoso say you. Hey Hey Etia na ya bre sanatie David Debia. This is the show you need to listen to each and every Saturday.
Say Jumedia po Jumedia bia. You can't send your tia papa. And now we tell you. Patogana for me chamo. And now Ghana man penny and I don't cook for Namnen and I'm a Santa Reggae. Yamianu and Yam Thomaso. Man penny project be a quano, Santa Reggae, mini mammy MC. Now share and grunky to get to say Toto. I was Santa Reggae Breku, who quite factory power 1 day. I'm factory a beer can see about who are not yet 1 year 20 and 10 year to a Motiana delegates in Echo, Menambasa me PM, Menambasa me say, Menambasa not or my say, Mu delegates in tea. Me say, said you swear in his hand, we told you. Me say, annual man penny, and you am to be told me so. Project or man penny is part of a Central region, some of them. I met Honorable Kwajo Ponkroma, MP for Fansai B. We had a very good talk. I met Honorable Alan Kwajo Tramantain, Minister in charge of Trade and Industry. We had a very lengthy talk. I got the opportunity to meet His Excellency Nana Dankwa Akufo-Addo. I got the opportunity to meet the Minister in charge of Transport, Honorable Kwaku Asiama. Over Asiama. Hey. I'm so Janina and we German Peniachino. Kwame. No time. So I'm walk down senior secondary school. Where me body pa. January the nimpen for yeah be was Santa Reggae. No down don't in a jammy class so say kwan say that be ensemble edika. Ti beba nya beka bi. Then I yamra sebedwani so akasa. Ti mra sebedwani kasa. It is like President Akasa with the whole Ghana. Mra sebedwani no ono no ye president for that constituency. Onye ni pato a ti wakasa pesi enya daje na ye kɔ ne kasa nim wa yade papa get from for ba gia tum se no kure schools na eso pe pae no ye Honorable Alexander Kwesi Akwa wonu an wadi ni botom sika estatus ye mo so mom se man wa yade man obi ga sanya no kura oboa e no kure e wonu an botom sika en wodi start e bobo school dan so no na assembly no so common fan na ba re chiche na ukrom nya he ukrom enya he aboa bi na ye friend na atrowie no e ko se bonchen se okopa bosia na da a obegini no wo akotu esika yi o se bati ase o sika na ma atrowie wo de ko na ebi afi no se bo ko ya okay sabri abono so apa usima aduonu enkono adwuma na ne baba hya ase no na adwuma no moma yentie akyem da oba wono no boaboa edom anoma odan MPP ema ne nsema waka ewodan kromu ane said nanu demonstration course so a the whole Ghana agi he TV so radio so nyina say yehu bi da so odan ma ye demonstration ediatia omo MC ene omo mrahye bedwani odan MPP women organizer no so ababe ne centralfo nhyiamu na ne centralfo nhyiamu a oye ne tintini tietie nyina say o modam na demonstration na ekwo so odan no enye ema trudo no mo ye dwadifo no mo odan dwom ho na ye nemum amanyoku a ye friend no National Democratic Congress NDC fo ene hye demonstration ni ba so ebia na maka achia no mayintie odan MPP women organizer se NDC fo no ehye omachi ema na ye demonstration na kasa no ye NDC fo ma eti NDC demonstration no mo ye NDC fo wo fie nyina ye from mo bai ebe ye demonstration ni no kure wo mo de se NDC fo no be hye achire no be ye ade no inti dia muti kroma amukeka nyina na nya no kure a ewom pa ne se NDC amanyukuo NDC ene hye na sa demonstration no ekwo so se NDC fo no ehye omachi ema na ye demonstration na kasa no ye NDC fo ma eti NDC demonstration no mo ye NDC fo wo fie nyina ye from mo bai ebe ye demonstration ni no kure wo mo de se NDC fo no be hye achire no be ye ade no
Enti yɛse saa demonstration no NDC for a war ɔdan ne pɔtam nyinaa yɛfrɛ wɔm samomra yɛnkɔ bonti Alexander Kwasi Akwa Alhaji Sanda ɛne Honorable Victoria Du madam enti saa demonstration course ɔda no NDC for ma saa woman organizer we yɛ trofo ankasa wodin tro na ne nwanwa ne sɛ na nka evi so wedi nka party politics intinka man na enyo masem na omuka na eye honorable MP Fachim da enso abeka bi se NDC fo na shekiri eyentro mama yen ka no krankyere ye ho e wo ye mem na mama yenya se ye ma amanyosam akata ye ni no amanfo pese sabin previa sa mo de odaman edi agro wo de odaman kotokuman eye amanyosam e obibiam ye ma kwan sa ye ni kwan so se ye ma kwan sade ononyamfo MP Fachim dan kasa di ne botom sika abɔ suku eso pepa ese eya na montuo papa a wo se ye hyeni nkuran na ye bɔ na ba so se moneyo a kyerɛ sɛ wo ye bɛmem na mmom asama ne kuran so se yetimi begina simpie so begina petem ebe ka se ya na aise sabin predua samani mu a eye kutre janan na ne bibia tuato sabi no kura ben pa na eye se NDC amanyokuo eba be hye nkrofo be gi se munye demonstration na edwonfo ma na ayembia ntom de womunim papa mom ho womunim papa ede mom ho na se impo se ma na ye NDC fo ma omunya Ghana fo na edwa na ahye no eye de se bepem ne achimda enidwa bosumi ayewomi ne de toso edumiensa pepepe ne afinie sabi nyoma ehye kura ka adwamoda so guo inti so bi be ka kire se demonstrators no omo ye NDC amanyoko fo a enye no kure na so omo ya NDC amanyoko fo omo ye nipa yama amanyosem afra yani ewo ye mpatam ha na nkrofo bi pese omo kire se wo mamanyoko ni de woto aba wo mpatam abiri bi ombedi nkunu no kure no so very factual woto aba wo dan bia MPP ene di mu nkunim enukure very factual no kure petrodo enu so nkire se mumfa amanyosem no enka odama mpuntu nhye na nipa ka ne bo so asem nipa wo pensim nipa wo yam edwa na hye yesi amegwa mkojiska yesi ebi mu okra asem nyoma mu yi ena mo fa mkojiska ene embrase bedwani ne kan se dudu na timi yi omnyoma eso mo fa mkojiska ene ye part of the issues ye be address itiene no emana mu ye NDC fo ye hwehwe mu ti ene so wankan utia nkan fem ye ba memma ni bia ba ne atwomanim sana mu NDC fo na mu kwa demonstration ho mu nchem ne ehu ade ewom. Before we continue eye oda women organizer no boni tape ni sa mame se NDC fo no e show machi e ma na ye demonstration na kasa no ye NDC fo ma eti NDC demonstration no mo ye NDC fo wo fie nyina ye from mo bai e be ye demonstration ni no kure wo mo de se NDC fo no be share kire no be ye ade no. Okay, so this is Mame Safwa. Ono eno ye mo aya de kwama sante. This is beautiful. Ono no ye NPP women organizer Fachim da. We din tro papa. Amanyosema katenani. We enu kwek ba kukure ni za semenim. Na demonstrators yes no ye 150. Omo no 150 de semo no so. But chomo video no ho. Mo ma kwama santi video ni mama pesa wo join your Facebook live na e say demonstrators no me be 150 na say NDC for ma kakre say NDC for word dan patama nyan so be 150 na musu papa say NDC for word dan patama nyan so me 150 dia e na musu yentie say de eye ononyamfo Alexander Kwasi Akwa so e ka ensem we ebi e wo oda any matters arising yempasi ye joshe ebeto mo so aka se ye yankasa se mo nko ha sei na ya beba mo pressure nti mo mpanimfo no mo ne mo man mo ni nkomo
It's no ADNT and a Moko demonstration. It's a police station. I'm here, and the Papa be and caught up some Munko demonstration. Okay, Pacho, join your live. A year Ahenkan 93.3 FM Facebook Live. Any pa a quad demonstration. A year Honorable Alexander Kwasia Kwasom 150 no. Behe nipa 150 no. Yem pese obi beka so na say mu twantro bisa no. Da bi radio dey FM twantro. Ahenkan FM has distinguished itself as one of the best radio stations in Ghana, and we are the best in Eastern region. Yebe kan no kure sede ono nyamfo William Japan kwetu wo ye kan kure no. Allahu akubado. People will go, people will see the true nature of Ahenkan FM. A man, yes, so me 150 no. Emra mu ye video na Ahenkan FM reporter ni ginemu no. Adom TV reporter ni ginemu no. ATV reporter ni ginemu no. Enipa 150 nenye. Into wensu enye no kure da. Sa a man na call demonstration wa chimi da han no. Yo we nipa 150. Join your live on Facebook. Join your live on Facebook. Now share numbers no. You are within or down enclave. Ye count down some amanyo samna omudia kata ya nintia odan ye nyampuntu no. Ya pase ye kom ne bie so. Samanyo samna ya bre afunu ye pempuntu. Te. We nyan tokwa. Empuntu enti ne ye nyina giyirim. Agba abaso sa ononyamfo Alexander Kwasiakwa ye hwede wa ye mrampa wanya empia wo betimi adiampi no ene ye nyina bochidom tanachi. It is empuntu no emade a e wose ye hwehwede entiema sa empuntu no ma nyina no e party politics sa no kure eda ho aye se be kan se enya no kure. Kwame roll the video backwards, let us see the crowd. Me he demonstrated so no omo me demonstration no me hwe into person who nu kura bia wa asem ni mu amepacho yesrebusa. These are the numbers. Ti so bi ka cho say e man ye 150 sabe enye sanity na mumie susu mfa manwesem enkate yani e wo dampatem ha. Muma yensusu emfa manwesem enkate yani e wo dampatem ha. Numbers ni nie Mutu odan na chesa odan de to aba MPP bewini nti asama ye fita mu che tuntum. Enipa dodo we ye 150. Enipa bebrebe we ye 150. We call all this enipa 150. All this enipa 150. Anya no kure no matter who is saying it. So honorable MP Nenka anya hwem nipa esum hui. Enipa bebrebe ya demonstration no. Party politics in tears. Oh, nipa ankono me 150. Womu nye 150. Ni pay. Womu ye 150 no. I can't even give numbers. Wow, he no wow. Afa numbers ni tum. Nafa numbers near them. Atum. And agwarobaso donku. Okay, it's good. You can keep watching the video live on Ahenkan 93.3 from our Facebook page. Them demonstrators omoye oye kire editia odan dwana bosumia ye womi ni afi pepepe ayedwane hye yenye hwe wo ho na yentie eye mrahye bedwani wo akyem dan sanse ensema waka no wose eduedum na yehu se de ekọ si ye hye ebeto mo so aka se ye yankasa se mo nko ha sei na abeba mo pressure enti mo mpanimfo no mo ne mo man mo ni nkomo enti no enti na mo ko demonstration enti police station mo hwe me ya anti papa be yanko na so ma mo nko demonstration emwaye ni ade na abrewa mo ntrase na mo nto ade na afe na mate ase se na enya ye maame no mo ana na omo apeso mo ko ye nwia no mo ndisifo ekosho bachi to ni omo ka bibia na omadane no na akoye ndisifo modus operandi odan ha de ndisifo se ye ni omo de sawo so ye namfo no omo yo mo se na uno ugu ye numas 2020 na yi utwa yen umaya we okay umaya we because achimda and the top eastern region 79.45 that's NDC in the way eastern region it was we NDC
afa to no so wo mo ntwa my elections emma ansa o ma sori yeso de o mo ye ne say wo mo yama de edibiti wo mo na mo we ye no eso aba beti yenko kakra because ye di second na ye di third that's o mo so no ma we fitro o ma we fitro third na for na o mo so ntie ne no mbe sorry na saying the positions no e bia koso wan hia so MP ho me ahudo bebre uhu demonstration ekoso a uhu faso but omo ye NDC enti demonstration a moye no enfaso bi anhye da anim ye uhu faso enyemi na meka mrahye bedwani na eka so ehu iti ebakwa homane so na ye ni mperimfo adi nkomo na yebusom ensem ba ku mienu miensa bi efa this demonstration me passionate appeal a me ye ni say odan adwa na ahye no MPP NDC fo dwa edwa na ahye no amanyoko bi dwa na edwa mu onso no MPP fo nko a na wo ana NDC fo nko a na wo is it on mining punto ne yepe inti say ya gitum say no kre maami we frabo maami we ufrabo demonstrators no me papa nya no ba bi koi asuoja bi ni fie ho no ofri asuoja bi ate say kan kwa no ne menua yellow man ware yes ufra no you are minimum no pa ufrabo o ka demonstrators no abo so ye MPP ni woto ma ha woni ma mo hwe no awabofo a mo hwe Ahenkan Facebook live enye yo no ni ni dini na me hu ba mo mfenche me nye yo no ni wo fra abo so ba o MPP ni ba wo say so ye NDC ni wo ye NDC ni na wo tesan me so be MPP na so be NDC I careless me there is about development o mani punto ni ye hwe edwa na hye edwa no ahye ye pedwa edwa hye a animanim ana abadimika ko no ma hwe no ma siesie edwanim na ma no yes ono okọ no bibia chese maami we fra boabo psi so odigwa wodadwom odigwa wodadwom Good morning, Odianka. I am Abrantia Sami watching you live from Achimudan Old Town. Ahenkan FM, indeed, you are the best in the East. And some said, and Yababekano. We see again. Kasol Republic is grateful to Omanpenin and Adan Koku for the yesterday tour. Yes, that is true. And Omanpeninam Kaswina near no enam ewo epumuho na oye inspection of project I was start here any day omewi omu commission. Yabasa yako ahumane so. Na yane parliamentary candidate for Achimudan in the name of the National Democratic Congress NDC amanyukono. Ni busan sente omo abro be na abo mitim ti omo amadwen say won be bobo e ma no amema demonstration wo odan ha against development. Okay, yankwa omano so tew na yemre sisi opani ede ora Jones so ono na one ononyamfo Alexander Kwasiakwa ekọ dan ha ma Kwasiakwa man so form Paul na oda ho ti wantime ma me di MP opani yamo ache mu akwaba ya minua na pombo ko de adom de ache odi ede nyame ase yakasa ache radio so enukre I am say eti ade adwuma no e wo fom a ye adwuma no wo fom enti na montem nka no me say brese mu no mo betem nka yo ano pa ye bo puma ye mra hye badwanu no nyamfo Alexander Kwasiakwa akasa na no ya wadai ama ensem a ka ye no
no kwari nyame anim nie ya bɔ bi achi ma ye ho adwiri yen dwere se wa ya de papa se oba achim dan school dan pepe ya ono ade ne botom ska ahyase abobɔ dan bi so a get fan kra bɔ about se wa ya de san contract na aban de ma ye no sika ni nya ready to no nyamfo kwasi akwase won hwe mamafo entretra baby basa nti we 200 na moma almost 12 billion old currency 1.2 million what they abo school dan bi so na de kofa nkomatintin nyina ba ne se na nse oda adwa na hyebe afimu an ye wei na man bi TC Mountain ye demonstration ama NDC women organizer because oh madam na nye emma na di dwa wo oda adwom no na demonstration eye NDC fo na hyehye akiri no mo frefre NDC fo nyina ba numbers a demonstration no edit honorable Alexander Kwasi Akwane honorable Victoria Edu na eviso and party politics here cry and kabi yenya kato women organizer the so a politician ti ya wada no nya for Alexander Kwasi Akwaso be kabi so the women organizer na can create through do any pa be 150 bi aye NDC for and I organize wom and o mo demonstration unso na wutu frank ama NDC amyuko na na momo ya sa oda yo odi mame fa akonya iso na mentia oda empanifo ne adofo ne edwomfo ma nyina em se wotem nkache nyame hira wo se ne wodi asem wi atu no odi ne wo mu ni se oni onyamfo Alexander Kwasi Akwa kasa NDC fo ena ehekiri ena yeye demonstration na odi enukure bi anim ene se nyame kasa enukure anim ni se bra ye to aba no na onyamfo Alexander Kwasi Akwa se owo arehemu wo ema na ewo dwom nim nti ene de eba ne sen onu su nim se dwom ma no ne to aba no mani pa onu ankasa eka enti ene de eba ne se na adane akoye NDC fo edwomfo ma no nti edwomfo ma ni nyina ye NDC fo fa e be ba se NDC fo wo but ye asi no mu dina so anti e mo ye demonstration ene se ni Kwasi Akwa hu honorable MP ohu no address issue no hu ko be fa so a obedua ema na ma edwa na ahye no o manya ba bia yeden atena no madi o mu danya bidi ahwe o magusua o ma atwa mo school fees atwa mo base ani base akese a na ya sa tumi o manya bia yeden e de atia enti so ka ye NDC fo na hyase ene ma ema na demonstration me de me ma fam de me nyintum eye ma na nkasa enti o pese o kire se ma na tito mo no ndo o mu nim se edwa na hye do mu nya ba bi ntina ensuo to a eto bro mu nyina nti no sebe nti omu de empanifo se wonu akuma na obi na eche o se di nchene enti e ma na no mo hu situation se de tendi se me nu Kwasi Akwa kasa na so wonwene ma ne ho wonwene wada kro ho because we nya de so de be politics e ya de asi ya yam hihie bi kwansi wadanda mi kra mani fiye ma hu se o de dwa na eja fa ba bi de ba se dwa ni nyina ba hye de hu bi da ye ti bi da we asem kesi a ye friend say asem kesi a esi wona a obia da wontimi na NDC fo ye da yentimi na party politics party ye wo da nyina o da wontimi na NDC so wenya ayam hye amma ye nuanu mai hu se de ye nuanu mai ye ya de ehia enti se mi tu hu na mo na de o ma ye kura ye o ma boa me kwan bi so ama so bi ti ba bi kura no wontie se o da dwa na hye na ye hawo ma o da fo a wo ma bie kwa ma na so tu hu na mo na nne o bedane ne se NDC fo ene se kira na se fo ne se kira se dwa na hye but the MP can say abaya to Eastern region no mo NDC fo mo na mo we enti mo ye owe into owe fo no as a new wobi nyi teacher do ba yusu demonstrators me we video bi o Ahenkan Facebook demonstrators na ye say da bi amanfo bo asem kenye sem futuru into o say we na mo we ye no eno na ahye mo na mo pasa mo painti odan black na national agenda bi a mo NDC for my enti my bi oswame my bi swame ewo yi Asante Mantem my bi o miamia bi na afia ba bedu oda tondo onu no kasem no MP person che say demonstration no enye demonstration bi a ehu mo ara mo hyase se penifo se de o su bi esu nani enti se ebi esi wo kumase for hawko na odan for hawo ye nya ni mo odan se odan de se jowe esi ye senka NDC na wo so anke join esi onu anim se o ka se isi rede ya na ye o refo odan for so abom ho modern amanti na mo be no no so tu wo bo no ho modern ma odan for enti se ye ya ti ase
ono na omuboa no na ono no di first no enti empuntu nyuma ben edie na omo eboa no tu omu si ho ese omadaje etu abama no na de ato omo no omo eso na se no de na oyo oyi omo hwo ana se oboa omo ana opeja omo endi say fine ye enti etu abama no se obeye odan yi enti wonye odan yi onye dwane yi omo makwan ma omo nsi dwa no on lobby so no so oye friend say o lobby skills Dabi o dia MP council ni say edwane de baby omo peso mu yi ma ne ko no se ma ne agituma busumi mienu busumi miensa omo be si dwane na ma ne nyintum nti na Asem edwane da so sa no na demonstrators ne de eyemua na mu chase e wona mpese mu say eyemua na say nyemua David demonstration ni de so ka say NDC for na chase a enye nokre eyema na ewodum ho na ena omo ye omo demonstration se baby a oyi o makono omo prince enye etie bi se baby oyi o makono omo prince enye mi amigina ha na me ko ka kire obi se baby a oyi wa kono emprince because nipa na nkasa omo ayo assessment hu se baby a odo omo kono emwa omo so ati ase ena omo nkasa emeki statement se so omo ko ho na so omo sidwa na e bia na omo afa ma omo enti omo nkasa so omo pemu no omo kire baby a omo so fo omo kwa ebebo omo enti so ka se NDC for na chase a me de me ne nyadwene enti no mpeko obefa so a obeye more consultations any man akasa na on kire omo de enti opeso odo omo ko ho no na de enti a opeso oyi omo free an on kire omo no omo ti ase enu ne hia na se we na ye ne de enu de mfa sebe mfa so bi amma se ne be ya oda be ye no ene ye nyina aye den ye dwene ho enti NDC fo bi anye den sase e ma na wodom no se omo bebre na ye MPP fo set time a oye campaign wo ko dom no so omo so ne so omo boji ni so ye na ye ne de na onu so nim se o ware hemu wo man e ma so dom re hye mu enti na de sare aturenche mato omo a na be me ehu se o wodo eye den e de mama no enti no sabe se utimi so a o ne ma na so ka hye nye we nye NDC fo Asem eye oda Asem omo e demonstration no sabe NDC fo mo MPP fo all the political parties no mu nyina eye den ewum eye oda Asem ne ka enye NDC Asem ne ka ono no oda no enti onya so ode sobo eye den ebo NDC fo no na office market nye den emo na ba bia ma ne tena ofi o ma no so fi so o maso beju omo no omo tena no si dwa nye de emma na edwan de esom oda nyina de nyina ba nya ba bia den akọ pedibi ato aye den edi se emma no omo ololu kwam no mu di dwa wo na ya toto chinyam omo aso toto bi iti emma no omo ololu kwam no mu di dwa na wo so ya to about 2020 from 2020 up to date no usha empuntuo ana o expectation antiana council di be gina se o person ka na udi anima onsan kan a unua ononyamfo Alexander Kwasi Akwansa kan no from 2020 to abebe 2022 no o expectation se wo de wani hwa san na ho nwoma akoye di amount odi efise to abawi ye besinen me hwe enema ekoso oda me de enkosi mame esane se de sebe de aboa kwa ne se ye honorable member na ban ene woso enti sa enema development bi a wo se ekoso enema bi a wo se oye ede boa oman no ni hu ni se de koyi enti no wonkeka no because enema koyi a mfi se dwan si ye 1 year ni ye hu ni se enema kra na edan na ebubuku ho no kra no po ye hu se ye de machine bi kra be si wo se ye clean ho ye clear ho ama man ko nya ni da so say we there they make it the first step I just say any bra by be ni nyina ne ma ka nyina ye den ego enti we che say sabe minia honorable Alexander Kwasi Akwa did you media ho die no me there so many because what share ye no what share pimpim a what share ye no ontimi nyemu ba akokra enti me say onke kan ho because the other corner there, and yet the NIA expect me, or no Wabem, or no Ankasa, at Hose, or lobbying skills, or Beko Weho. One visit, one fact to Krametin, or one of the friends said, TV stations, if you cross, already a Mamino, or Betimiako, Fuamano, or Betimiako, Tonamano, Ama, or baby, or that. Well, I'll go 2 years in it. And you dear part of it in such one day, one fact, or young for Adia 2 enemy say, Nano Yawado say, here be anche, a fan Kotoku investment,
a kyɛ sɛ ɛba ɛmo nsɛm a yɛbɛyɛ 1 factory no bu a ɛdi ɛda so kotoku investment kyɛno nso ononyafo atu ho anamɔ odi ɛnde ɛno deɛ yɛate abrɛ ononyafo yɛ a wɔhyɛ bɔ ɛwɔ ne campaign mu sɛ ɔbɛyɛ rice mill ɛwɔ dankwanta ansa ne ato aba ɔdankwanta ɔsɛ ɔbɛfix ɔmo park ansa na yɛyɛ election how many years ni ɛnde ɛno deɛ ɔka agye sɛ wayɛ ama yɛhu ansa ne yɛbɛgye because the ononyafo lɛza dakwasi akwa deɛ gidie paa me deɛ no wɔ ne mu deɛ afiri mu nim sɛ saa na ɔdamfo nso gidie a ɔmo wɔ ne mu na deɛ afiri mu sɛ bɔhyɛ a wɔhyɛ no ɔhyɛ a ɔnyɛ dɛn ɔni so ɔbɛka nso nya deɛ ɔbɛyɛ dɛn agye sɛ wafesi ade na nsa na memehu a medi ho adanseɛ ɛsiane sɛ yɛbɛto aba no wɔhyɛ bebree a wɔhyɛ yɛ nyinaa even ɔdankwanta koraa no park a ne yɛyɛ a na amanɔnifoɔ na ɛyɛ no ɔbɛsɔpe wɔ m sɛ ɔbɛyɛ ansa ne ayɛ n'akyi ɛnɛ park no da so aka hɔ na nea na mahu sɛ ɔmo atwa foundation bi a ɔmo lay block bi wɔ hɔ nom so ate ase ɔsɛ ɔbɛyɛ astrotep afei deɛ asesa kɔyɛ the normal ɛfɛ ne sɛ park no ɛno koraa nso so a yɛnyɛe ɛma nkwantafoɔ aka ho asɛm saa afei na mahu sɛ wɔama ɔmo sika bi a ɔmo asate sɛ ɔmo ɛbɛwie sɛ nwie ne nyinaa agye sɛ wɔwie ansa enti no wastart ne nkwa deɛ ɛnyɛ da wobɛwie saa ne nyinaa yɛbɔ mpaeɛ sɛ biribiaa deɛ wohyɛ aseɛ sɛ wɔyɛ dɛ wowie enti yɛhwɛ sɛ ɔbɛwie but sɛnea ɔhyɛ ne bɔ a ɔma ne deadline no saa ne deadline no wɔntumi mmiti so ate ase enti na ama amanfoɔ yɛ dɛn ɛwerɛ afiri ne mu ɛwɔ dan kurom hɔ nom no because sesi a no sɛ yɛhwɛ population no kura mpo no a ɛma ne di mu akoten paa enti sesi a deɛ wɔde ayɛ ɔdamfoɔ adwomfoɔ ma yi a wɔn yɛ demonstration wɔanya ayamhyehyɛ mpo ɛne wɔn ankasa ama ɔmo boantɔ ɔmo yam na wobɛyi ahyɛ ndc foɔ deɛ ɛkyɛ sɛ papa no oni bibi papa bi ɔde bɛma ɔdaman ɛno yɛ wo adwenkyerɛ ɛyɛ me madwenkyerɛ sɛ madwenkyerɛ aha nti na gye nyina ne sɛ deɛ ɔbɛyɛ biara na ɛnkɔyɛ biara de ɔde bɛhyɛ ndc foɔ deɛ ɔbɛyɛ bi ɛnkɔyɛ moa wanyɛ a yɛba a yɛbɛyɛ nti sɛ ofiri sɛ aha ɔnyɛ na ɔde bɛhyɛ yɛn a yɛba a yɛbɛyɛ yɛ ndc foɔ deɛ ɔdamfoɔ nso nim sɛ yɛsi a yɛyɛ dɛ yɛyɛ because yɛayɛ bi pɛn ama ɔmo adi ho ama yɛdɛn adi ho adanseɛ nti wɔde wo frɛ me anɔpɛ yi a na me sɛ nkɔmmɔ twetwe no yɛakɔwie no demonstration no ndc foɔ nyɛ dɛn ɛnim wo hwee yɛto aba no ɛdwomfoɔ to maa no mpanyinfoɔ bobɔ bi ɔse kɔtɔ deɛ ne bodwɛ yɛanyɛ nkyɛn ne deɛ ɛmfa baa mmra ɔmo to aba ma wo na ɔmo yɛ oyeye na ɛyɛ ɔdɛ na ɛnɛ deɛ ɔmo ho akyerɛ mu ɛboa ɔmo de a wokɔyi ama ndc foɔ nti ɔmo to aba no woyɛ campaign na ɔmo dii w'akyi no ana waka nkyerɛ ɔmo sɛ munyae na mokɔto ma ndc foɔ ɔmo to a wo na anya baabi siiɛ no ɛndeɛ ɛduru deɛ ɛden deɛ woyi aba bɛhyɛn deɛ mmerɛ deɛ yɛmfa abasobɔdeɛ nyɛ dɛ ɛma wo wɔnyɛ deɛ ɛden no yɛmmɔ no n'aba so sɛ ɔbɛgye abasobɔdeɛ ɔbrɛ a ɔnyɛ nneɛma na sɛ deɛ ɛden baako na ononyafo kwasi akɔ ayɛ yi a sukuu dan so apepɛ yi a ɔno ade ne bɔtɔm sika abɔ so yi a guest fanfoɔ koraa abɔ n'aba so sɛ wayɛ adeɛ ade na ɛne deɛ ɔnka sɛ ɛnɛ ɛden ɛna mekyerɛ sɛ ɔyɛ deɛ yɛ a yɛbɛka deɛ ɔyɛ a ɛbɛboa ɔdan no yɛbɛka deɛ ɔyɛ deɛ ɔntumi ɔnyɛ nso ɔyɛ a ɛmmoa ɔdan no so yɛbɛyɛ dɛn yɛbɛka nti sɛ wabɔ sukuu dan so a sɛ abɔ n'aba so nti wɔn si dwa no so ɔmo si dwa no yɛ mɔ ɔmo aba so ɛ wɔbɔ sukuu dan no so deɛ adɛ no wanka sɛ ndc foɔ na ɛmaa ne bɔɔ so sɛnka wei nka mu yie na nkɔ abɛgya so sukuu dan yɛ a me bɔɔ so yi ndc foɔ ɛna pusi mi ara na ayɛ dɛ ɔmo mi sika kɔ na me de bɔɔ so ɛne deɛ ɔbɔɔ so deɛ yɛmɔ aba so na deɛ wutumi nyɛ deɛ yɛmfa so boɔ no ma ndc foɔ odi na sɛ deɛ ɔkɔte bi wɔn nti wo deɛ yɛn nko ara na wopɛ ba deɛ nyɛ deɛ yɛmfa nkɔ so a ndc foɔ na yɛ dɛ bɔne sɛ asɛm ɔka na ahamu ndc foɔ na asɛm wei deɛ odi ne haw a ɛhae no ɛne sɛn so ɔno ano onim deɛ ɔɔka wate ase ɛna obi a wɔtie biara so ɔwɔ daa biara so nim sɛ ndc foɔ demonstration no yɛnka ho yɛnhyɛseɛ yɛnkɔfrɛ wo biara ɛnti no ɔno ana ɔka no asɛm ɔno ana ɔnunu ne ho na ɔsere deɛ ndc foɔ deɛ wedeɛ hae ɛnka yɛ kootu kora na kae sɛ na mmom deɛ hia ne sɛ ɔdan adwane yɛbɛyɛ dɛn yɛbɛsi ne yɛ maame mu ayɛ dɛ ɛnyɛ baabi ata na ɔmafiri kootu a no sɛ wɔkora yɛhu ɔde asɛ sɛ kaa bi koraa ahwɛ na sɛ kaa bi kɔte firi sesi a ɛno nso akɔfa asɛm aba nti ɛno na ɔnwene ho na ɔnyɛ na sɛ wɔanyɛ a yɛba a yɛbɛyɛ ɔdamfoɔ so de ɔmo de yɛdi sɛ yɛba a yɛbɛyɛ dɛn yɛbɛyɛ na mmom no sɛ wɔanyɛ a yɛba ne yɛyɛ a ɛno nso ayɛ a na ɔmɛka sɛ mpp foɔ na ɛpusi yɛ na ɛyɛ dɛn yɛyɛ nti no mesrɛ meka odi yɛ honorable member sɛbesɛbe mpanimfoɔ sɛ tɛkyerɛma hɔ yi mporɔ
na sɛbi okyɛkyɛ ma so deɛ etwa wɔ asen yuwan mesɛ na ɛyɛ politics deɛ ɛyɛ ɔma no kwan na adi nkwa bi on bia ɔma dwumfo ma anyɛ den ehu bebia wakɔdu yɛ wontimi ɔmo mu sene sɛ ɔbɛdane sobo na ɛsa na politics na woyɛ no sɛbi kɔyɛ kontompo na kontompo so bebree di w'anim a edu baabi a woka no korakora yɛ nyi wuni nti wonya sɛ yɛ NDC foɔ no na ɔno ankasa hu kwan a ɔbɛfa so ɔbɛyɛ so ohia sɛ wɔne yɛ NDC foɔ so bɛtena ase na yɛso yɛade tɔ a ɛwɔ yɛ tiri mu no yɛne yɛ papa a ɛwɔ yɛ tiri mu no so yɛne na tena ase ne yɛakyerɛ ne sɛ yɛwei wɔhu baabi ɔde wɔhu bɔtɔ mfa kora nhyɛ mu a ɔyimbaakye yɛ mpanimfoɔ a ɔmo na ɔmbɛtena ase because ɔda ho hia yɛn ne yɛakyerɛ ne kwan a ɔbɛfa so a ɔbɛyɛ dɛ ɔbɛtumi alɔ bi a ɔmbɛtumi asi market na yɛ dɛ ɔma ɔdamfoɔ ɛti no wɔde mesrɛ sɛ honorable member awurade nka ne ho na mmom wɔgye anuonyam deɛ a wɔsi hallelujah na mmom sobo ɔba deɛ a ɛno deɛ ɛnkɔda ndesifoɔ so ɛno deɛ wɔntwam yɛhia mputuo wɔ da yɛhia obiara sobo obiara mesrɛ na ɔda yɛ dɛ ɛnyɛ yie wɔsɛ bebrebe a wɔhyɛeɛ no ɔnyɛ sɛ obɛsi SHS wɔ yɛboa kurom ɔnkɔsi mu ɔmo ne nyinaa wɔhyɛ a wɔhyɛ yɛ nyinaa wɔse 4 years wɔntumi anyɛ a wɔayɛ ne book na owura Jones Asante 4 years no enui till after all 2 years iji 2 more years no bibia betimi asi odi mpanifo sɛ ebi da onum na atu bia bi ho na sɛ bi na num ntina watima abo odan school so pepae no yo mate enti no sɛ watimi abo school no so so pae ne dia ɛno de na meka sɛ ɛno pae enti won to aso wɔhyɛ a wɔhyɛ no ɛnyɛ school no ko aso bonko a ebi aka kire ɔno ana si 4 years enti no 4 years ne so a ebema na ɔno ankasa so ayɛ den ebu ɔno abegu so ɔno abebu ne ho nkonta yɛ twɛn no ba sisi ade yɛn kan anu ntum enkosi sɛ 4 years de bedu sɛ ɔyɛ bibi na sɛ nko yi a yɛbɛka yɛka na yɛka atre no yɛ ɔkyea yɛbɛtre no ama na hu sɛ ɔdaa no sɛbi ɛnyɛ MPP foɔ dia ɛnyɛ NDC foɔ dia ɛnyɛ CPP foɔ dia ɛyɛ kotokuma nyinaa deɛ ɛdia nti bibi papa bia bɛbɛ mu bia no ɛbɛ mu yie ɛde man ɔkɔyi so ɔde bibi papa ba aka ɔdaa yɛn nyinaa bɛka yɛn nyinaa bɛyɛ mfasode ama yɛn ɛno ne yɛhwehwɛ nti wonya saa the blame game now ɔbɔ sɛ NDC no onyai no sɛ ɛyɛ NDC mpo a yɛhyɛ ne sɛ ɔnyɛ dɛ ɔnyɛ market no ɛma yɛ maame mo ɛnyɛ NDC fo nko na bɛtɛm MPP fo nso yɛ dɛ ɛtumi bi Obani Jones Asante a wogyina mu ma NDC amanyɔkuo 2020 election anopa Ahenkan 93.3 FM yɛda ase sɛ asɛm a yɛbapa MP kan no yɛma kwan na mo nso a wo ka fa mo ho no maboyi mo ho ano saa na journalism deɛ ɛtie yo di mi so damase thank you owi aka saa de na mo frɛ MP wakasa nti MP anu masɛm na ɔkan no na ɔka di fa NDC foɔ ho tina ɛsɛ ma NDC foɔ no so kwan na ɔmo yi ɔmo ho ano saa na da ubo enwuma no yɛyɛ no obi ka asɛmfa kusi mensa ho a ana kwaku anim kusi boadu ho a no ama ne kwan no no so ayi ne ho ano saa pepepe nti MP ene di kan kasai te ɛsɛ ma ɔma o kasa form ho no ɔmo so mo yi ɔmo ho ano na akaka ne bewie edwane issue no ɔmo wom no ne no mo wie na presenter no so ɔno so kotoku ni no so aka na dwen na fi akɔ the next story so sabri edwamu form ma no bia ba fie ha besam na mukasem so mu firi dwomu pi ana say wo mo boa edikwa wo de on set to microphones mom me amini pay etimu ma yentie oda women organizer wo say demonstration odi anka munya aka na NDC for ma we MPP for ma NDC for ma demonstration to who na mo chiche chire demonstration yentie women organizer ye ma muntie MPP women organizer no first se NDC for no e show machi e ma na ye demonstration na kasa no ye NDC for ma eti NDC demonstration no mo ye NDC for wo fie nyina ye from mo bai e be ye demonstration ni no kure wo mo de se NDC for no be share chire no be ye ade no ti say NDC for mo ma pa wow ni bebe we nyina NDC for ma nko ana ba ne yato mutimi nwi oda no NDC for ma mo ya bro papa say mo ye demonstration kaka mo nto aba demonstration kaka na mo ye mo bo amanyoko ni for mo oda pa okay mame ko eme ya mo ye me mame num akwaba mame me mama akwaba
na mapomu na wonso Yesu adom boko me ba cho mudi dwa wan mama mfia se mfi me mama o space pa cho din di say ba cho abena eson wo yo dwadini wo abo ana asene me wo achimda edwom okay me ohima abedi akiri wo yo ohima abedi edwa ne nyina mo wo ohima ba ko ana ene di so edwa ne nyina ye wo president okay wo hwe edwa ne nyina so okay ono na abedi akiri ne me pacho na wo ton den wo odan adwanum pacho me tonam o tonam enam ben kwa asusua amane usame ana prokontwere kotodwe yemade enam bia oba manim a wobenya bi if school for ko school a wo mo hyeto mo monkom bibia meton bi monko de me yiri pepa o tinema bi to bi neze anope o de hiti hyeto bi amame oh okay nti wo de wo ye obi a wodi dwa wo nam ho papa una ye vice president odan edwa kese ni nyina okay me mama a wodi so pa chon se fro se wadaroma Ipa chow you from Sophia lawyer. Hey. Mama Sophia lawyer. Yes. Me mama na dey for lawyer. Abodi a waja to so na wa ko school abe lawyer. Man ko school abe lawyer. E dwom asem ntira na ya frɛ me lawyer. Ono no ka asem na nye no kra o de betu dwosesi a wasma wo ka no nye no kra. Okay. Enti mama Sophia misra mi busa wo ton den wo dan dwom. Me pa chow me tonam. Me ton kobi, me ton kako. Okay. Any momoni nyina ka ho. Okay. Enti ante Sophia AK lawyer on so we dwadini wa chim dan dwom. Mama ba chow so e fro say. Mpa chow frɛ me Agata Ejiri. Mama Agata Ejiri. Mpa chow. Infantia. Mpa chow yo. Nda odan ha na ete a. Mpa chow yo. Mpa chow edibwa odan dwom a. Mpa chow me odan enam heman. Omo muton enam wo nyina pani no enemy. Enewa. Mpa chow. President oda edwane nyina president ni enamfo na ye ayiwo edwan odanjo wow ye na uposu nyangwala post yo ye dase mripe mama kebe mama so ya dam ho de mpese hye nkomotwetwe no so ase ene president me starting free ho na ne ya wada the father of the constituency openia wono no gina ye nyina nem ewo Ghana mrahebedwafie ekasa wo kasafidie efe ne community FM MP ono ane kasafidie eso say demonstration de fam ho ne nye ni nsem ne nye ne bedi nkomo de fam ho no ewo ye kira ekọ so odan kro dua mu ha no enye ema na sebe edwana hye na munye babi ntra no ena omo yesa oye kire no na ya NDC fo na hyehyɛ kire na mo kan ma no gum no mo ye demonstration no patwa asem no wote na wote ya se na musom me da se me pacho asama o kan say NDC fo no de me mantimpo na mente so na nye NDC fo nso yankasa ma na ankasa ne ye hu yan amane ena yankasa ya adwen say ye be demonstration nye obi na ka kire yen say yenye ene ye yankasa mama wo hwa obehu say dana ye saade no na ye mankwa bebre mankwa mema no kura na won so tidwan mu bi a ahye no mpo this is wa aban baby atena nti ye na ye nya baby ntran ye na ye pre baby atena nti NDC ni asem biale nim nya NDC sam ade a ye no kura no na ye mpese se NDC ndwom kura no bi bato a ye mpe MPP ndwom no bi bato a ye mpe mmana na yankasa ye bre na ye pe baby atena enti na ye demonstration obi anhye ye chi the odi kai beka say sabin pedu say mo amoye demonstrators no mo ye NDC for ye women organizer ema achimo dan yes no so edwadini woman organizer no yan ye ba chiri ya na ono na se wa ba ya yempo wonyi ne nkyere yen onyi ne nkyere mo sese so ye woman organizer oh okay wonyi ne nkyere yen o woman organizer ma NPP enya mo dwadifo no ayo ye kwa meeting a na ye ne na ekọ ogina ntumafo ntumahema anem okay ye na ye dwase ene ye firi dwom ya ba edwanachi ye ba edwanachi no ono nyama bi anhye bi on do tene ba bi o lorry kwam ho edwanachi na lorry kwam ho ti se odna adwadifo no lorry kwam na mudi dwa lorry kwam ho na ye wo bible so mi say ni afini oh okay okay inti dia maame ne kan no enye no kure enja no kure na so no so yo ba se enye no kura nko ba be je be kasa de akire mo
na sa ebia ono bia na opese o de pre bibi nti na nam so na o ka sa asemi yenim MPP sam ni yenim NDC sam de enim ane sa edwana hye nti aban emmo ayen no meye man ti mo de yenye edwane mama sa MPP o NDC o emfam ho da bi ya no na ye ho adwen na ye de ye sa de no kora sisi ayefra owura Jones Asante a wono one ununyamfa kwasi akwa epra kwenwe ho a ye bo kwasi akwa chidoma ni di ni so nkunimi woso ono de wono na oye NDC ni wo munim ho hwe na de open senka dwana yenye anu osa ka biom se edwam ho MPP fo kwa na doso e wo dan dwanim enti eno so mo say me de minim say ekuroi eye MPP stronghold okay minim pa na mom nienti eye demonstration de yanhwe MPP ho yanhwe NDC ho na sa ni awabo ni din ne kra no minim no Jones Asante no ni mo dabi na MP de onim no MP minim ne pa washia ne pe MP akwasi akwa minim ne pa mehia no bebri na washia na demonstration omo yeso be no mutu so anamon yetu so anamon pa muni mutimi ni mpanifo edi nkomo se de mpose mu yeni no mu ka bibi kire mu oso mu ni mu hia yi se ka be ya nka mo ntwentwen na ade no mu kra na bebe mpose mu de mu kono mu nyintum se nka magia tuma nka band bible so mienu miensa asidwa no kra de mamo ana ma me muso mu nyintum sa baby ode yen kono yen wo Central Market baby ode yen kono na ekwanwa afenso ehwo nya bia na wasiesie ndadampo a wohu se ehwo yedwa afi ansa na wo be ye me abrewa me ntumi enante emfi St Francis enko quarter stop na me kwonso na se bia me faka so me faka mpemienu meni hu sika me de be fa sa aka npo e de akọ in and out menya be ye se 120 na se nka me wokumpo na me ku ama me sika 200 sa me mfa nko didwa nye 200 fufuru mu yo dada no mu 20 Ghana sa me mfa nko didwa na se me yim 120 na me de fa ka na sika hina aka me de be didwa enti na ehwo no ya kira won se ehwo no ye mpe afenso so wode yankọ ho na se koba se wa ye dwa na nya ade a wo bema ye dwa ne bi apata no wo bema ye bi wa ye bi pen wo ma wo station wode ye wo ye ma ye tidwom so wode ye ye wo ba bi a se ye nya hoho a ye ne ahoho ne tena ne ye no ema wa akwa aba ye no ka de enti a wo bae wo ye wie no wo bobo edwa no mu yakọ afa ma wo ye wie wo wie wanfa ehọ na amayen ba kumpo wanfa amayen se yemfa in office intimity sa wo ba menchen sa wo ba ni medi nkomo a wo gina ho na mso mi gina ho ene ye bedi nkomo no ntama na awko enso ka na nka wo betena ase na mso ma tena ase mama obrensu ansana wako enso na de ni wo sa enti na ya ye hu se wo wie a ye nya ti se ye nya de a ya me baabi a wo ya ye behu ti se abaabi ahina na mo de mo pese aban sima mo eno de pese aban sima yen pa na ansa na obesi amayen no ena yen hu baabi a ye pese ho no nka wonko sese mayen na yen kwotena ho na ye wie a wo wie aban wie a na se ode yen de na ama be mayen a na ode amayen se de ye kan nala ena eno na won pese wo de mayen nti e ma demonstration no e bai nti demonstration de yanhwe MPP ho yanhwe NDC ho okay mama na honorable saka eye sikasem a efira ban mu baaye se momu bi enya bi ebi enya abotre sikasem no so wo na ye president awde dwadifo ni nyina ade na makwaji sika ibi na mo amukura se twa mo ho ye oye kire na mo atwotwo placard so ena sika na yankasa fama women organizer ene ka se wo Yesu se wo chin Judas Iscariot se akuti abo we nyina sika nso magibi yo sika no ampa ni edi ka no ma maslokfo brain sika brain sika ano esum se obi ayanum ahemafo anase yemmanum nyina obi anya 2020 2000 Ghana cedis 2000 okay enya empo nya obi ampo na nya 20 no ebi nya 10
ebi nya 5 ɛna ebi records wo ho mo so din no kore okay ɛna ebinom so anya bi kura nti wɔn ma anya bi kura no na yenim sɛ ebi foforo bɛba wɔn so ebenya afei ne etia ne sɛ ne awo kyerɛ sɛ mpe ayi ebinom anya akɛse wɔn ma wonya akɛse nde wɔ kyerɛ ne sɛ wɔkan sɛ enka yɛntwɛn yɛnso ye ne yenim sɛ yɛntwɛn ɛna afei nso MP ka radio so sinipi sɛ ɔmo ka kyɛm sɛ mo ntwɛn na efoforo bɛba ɛno mu bɛdu ebi nya abotre sɛ okay yɛbɛtwɛn ebi nso sɛ de bi ɔmo de bɛgye tu na me sɛ bante saa asɛm sɛ ɔka kyerɛ me sɛ mentwɛn wa wo yɛ president how that be kanala mpo a wɔkyɛ na lanso enka ɛsɛ sɛ wɔde fa wɔfrɛ ne sɛ yɛmma nom sika na wɔbɛnya no nka ɛsɛ wɔde fa president fo anaasɛ ahemafo no so na wɔhu wɔn a wɔte dwam a wɔtɔn ade na wɔn nneɛma ahye we wanye ne saa ɛno ne sɛ obia ɛkɔgye enti no sɛ oba so susu sɛ asɛ nipa bi a enwa dwadifo no nya sika ne bia na ebi benya bi ebi nya bi ebi wɔn a wɔtɔn ade na wɔn nneɛma ahye no so ebi enya bi 2000 na mo mu bi nya e bi nya 500,000 sɛ de ma mo ka no mo kɔgye sɛ sika no we mo kɔ bank anaasɛ hwan na de ma mo yɛkɔgye wɔ ayi presby asɔrdem Ugo just got friends as on them. I'm better use humana. Okay, who as president, you know, any part of do saying, Enna, who a drum for man, I'm okay, a dread for no. Who records so many years can be, and then a new trim. And the enemy trim. Yeah, and I'm phoning a door so far. Okay, and so enemy trim. Tisika Botia, a buyer munya 2,500,000. Ano so wo se bia can 1 billion 2 billion ano so ni ano so minim okay the atene says can nyina ye 4.1 billion a million o de kwesi kada de ma 40.1 billion billion 40 aduanan e na chiri po baako de obi kan say sika we ya ba na se ya chamamo a se ni sika di be si dwane na ahye yo Tumere na bia yesi. Ene ya chama ye na 20 what can say 2000 amiyan. So wo kan say wo je wa de da wo de aye edwara ma me age na fa koye 20 we yi no. Say yen sika bia sabe. Sika ye de ma ahye. Ye de ma mo sabe se ana say ye de chemo. O de ma ye say backlock sika no yen fanye adwuma. Yen fanye adwuma na afe ansa na wo beje. Nti say say wa frefre yen say sika no time aso tizia 2000 mo gwa kotua ai sa muntua ensihu bia o ka sa won fa ensihu mo nsi ye ho tizia watua wo de pa cha da bi bo afini nti afina wo kan na afina say me hwe say me kotua nti afina mo afrem okay president pacho dini bi wadaroma agata ejiri maame agata ejiri obahume so kakra na maba eyo vice president nso na me ne ono so abonkomo vice president memo akwa babiem ya aja sabo din bi afa na ebi obi di na fidi ato ha abeneson okay say MP so be ka bi na ye hia de say yemusa musumo said the woman organizer na MP ka say mo ye MP before na NDC for na hyemochi na mo ye sa wo ye kire no sa na tie on yo medamase ene motiefo nyina sa asam na wo kan woman organizer na ka say MPP for NDC for na hye yechi no en nukura ba kokura nim nukura ba kokura nim me NDC ni papa ye okasa ye Jones Asante enne ya me ba hai ene mabete nenne so ye kokko so ye tuntum minimu no mama we sure me ye sure pa Jones Asante gina 1D samanyokodi mbe pre MP no wan hunu entine nka me ye sure pa efi say bra na wo bo ne ntoa no me na sam nka masam ho enti onam ho kra me hwe no hwana na nasam nka wasam ho NDC ni no na nasam nka wasam ho na sam nka masam tina won check no dabi hwana na wo de wo check no me de me check MPP pa oh ntu MPP ni me MPP ni we sure me MPP ni odanjo mo bia nim se me MPP ni evi kra no na demonstration wo ko bi me ko bi papa esimi na so me ko bi papa
nti NDC for amere musika bia se monye mfenye organization am mfenye demonstration me say NDC for yenim obi a ntina mabọ me di na breso NDC ni osi oni mi no omra no nkasa ma mi we mi nim no me di no abreso ti women organizer na sema na waka che no asama waka no oya akohwi ni mu akohwi ina we atwa no NDC for obi anka demonstration na ayekore no ho sesi amase kire mu obabia mu di dwane te sen ya setre made agi nyame oh ena wa bohwe he nyame ena obaba bohwe he ne yenyi oboafo bia a obaba baka ya asama ma he tise nyame sesi asiska no wunya he ska menya 20 million 2000 Ghana cedis me niema na makodwa aba na makodwa aba me nsane me niema so ene me niema dada wo ho nyina ejadem papa 20 million ena omode ma me afi ni se wutwa wadi hwe wachi a anati usen aya na me hu nia me nka sa me kai me niema na esum ho na me hwe nne ya me kasa na supopro ehine me if you say na me kuta me kakrawa a me de ya madwuma na me menye bidi inti dan na demonstration mo ye no asambe na mpese mo kakira ban yes ma na ye pese ye kakira ban ne se edwa na ahye no ohu ye mobo no mesi dwa no mayen na ye no ma ye se ye hiafo yi obiele nya baabi ntena no nipa no fa ntoduane ma ne manni if you say mo ankasa mo nim se na Ghana man ya ewo mu emma ani aboafo efa nkwala ho if you say so ba yi nani efre ne ma ho pe na kwala na ekoye kwasampani no ne namba sabasa mejaha yi obi mpo ho a oni me bada sa me ba wie secondary school a me ankasa me so ne nsa e de ne ko station ekodwom kira dia wo pe na me ntoma wo enu nti onkodi obi achi se yenkwa ha yenkwa padwuma nye obi ade da ho ayakofa nti me ankasa me koye selection ma me ma ti edru ba bia me ba hyeda me na na wumpie titisi aba so che sasitre mu ayeden papa sitra na ayeden ena nsuo so ukwoto ade akura sa wo beton a nsuo jagu mu pe ne wanya ba bia fansi a na wo se nsuo gu ade nim na sei ma me asamo so maso oden kakra san se yesi MP kasa mitie bi wo se senka mo pini ba bia de mo kono so a enke mbeyi mu free na ayeso aboso mienu miensa aban be si dwana mamo ba bia di yakone de amoa yen emwa ye kura efi se ye ba adwa ye chi kura no adeto no wo se ne esitie enkose de nanka moni mu dabi enko kura mo wajanan bia ne se be dwunso dan o bibia ni ho ane wo kwa dwunso de oba dwunso nti wo kofia no waboa no na hye wo bagim wo kofia nsa no wakohwe agu to dwunso gu polythene bagim no abon po ai ne dai wo de ba hye wo bagim enti mo na wa mu yi a chan lolo kwa ho amapon dwa mo kofia nya mo ne dwunso ne nam me na me ka kire wo na say yesi MPP women organizer no onu si oba o ton tuma wodwam ho ba bi lolo kwa mo na ye wo ho no o wo ye chiwa timuni mu no wa nyima no o minimo no enti e ba so moti se waka no abonten se eye NDC fo na ehye mochi amoye de moye no motimi akono ne na koka se o minu aba o ma ye ho o meka bibi nkire ye na ye ne yakone ho na ye nkosumpo isi amone ne tado ahoma so ana ye nkosumpo mo asema kan mo di ne ho yawo papa efi so odi tima bi ama ye tima ba kokura woni ma ye ono opose odwom ho ana media minim me ba adwa ye chimpo na me bete se entoma hema no waye mre nti ono no si ni na so anti sia ono ye acting entoma hema pepepe tiri okan na nya nokure ba kokura anim nokure ba kokura anim we are disappointed yo mami call lawyer so lawyer what's it hello lawyer abombo go there nyame adom meba yo so they also so ton ko bi ni amane ni ade yo eya a chimda mrashe bedwani akasa fa mo demonstration ho no ntina maba nka nya no a asemba yemfra mo hada ti the okan no what be any the women organizer no so kan no what be medase
sɛ waka saa asɛm de akyerɛ me ne abadwafo a yɛtie nyinaa wɔn ntie yɛ yie yo deɛ woman organizer ne yɛyɛ ankasa yɛ pani akwasi akwa ɛka no ɛyɛ na edu baabi a na ɛtwetwe yakoma oh fisɛn adan fisɛ so nipa wo yɛ ade ama wo nkrɔfo a yɛ ma honte asɛm yi ba yɛ wo de ayɛ mehyehyɛ wakɔ abɛm wakaka wasam akyerɛ abɛm mpanimfoɔ mo aba hwɛ sika a mo de ba yɛ fa first no poni yɛ nim sɛ mo de kyɛ yɛ me yɛ de ayɛ yɛ adwuma ekyi yɛ ansa na wɔn bɛka sɛ sei na wɔn bɛgye yɛgu so na sɛsɛ de aba wɔn keka ɛsɛ yɛn yɛ demonstration a yɛyɛ no ɛmfa kwan mu no ɛfa kwan mu paa Omanga se mfa kwam o se mo eye NDC fo na ema mo enye NDC fo ena ehye ya se ye be bisa oni ni organizer ne se NDC fo ahen ne ehye t-shirt ye de ba demonstration o se no bed makwa shata de kokwa akata so sana tie woda de obi nim se MPP stronghold no eye no kure NDC fo ye wo mo kra wo mo ndu ahen bia fi se wo hwe MPP fo ye wo dwom ho One nam ho ya ye photo eche ye nyina. O ye sina mo ya be 150. Oboa eni podoma ye ade esi 150. Me hwa video ni de me kwa me ntimi nkan. Which person or the kan ya na say wo she de. Why? Sa organizer, woman organizer no. Eno de nya woman organizer ne kan. Ona bo kwasi akwa ne ka say nipa be 150. Anya 150 e buru sa. Eni podoma e wade no so. Eno ne yehwe. Ne nipa de be de so obetima kan. Omo do so pa. Oh yes, me da say. No credit that one waka. Dia woman organizer e ka se NDC fo na epia ye no. Ayi nti ina ma okaka sa. Na nte sa akora. Okay. Na edwa no wan ka se di kan aka cha ye se. Wo mo be ye edwa no. Na wo mo be ye na aborosan aye no stores e di amaskafo mo ma han. Na che se wo mo be ye fidwa no. Na ya papa ayi a this kwachi CPP abreso papa no ye DC ono no obeye edwei no onim se ne edwadifo yanso ye ho hie nti na stores no de bi ba akire no de bi kwa animu no oye bi wodwanim no oje mfimfini wo ma yanso edwadifo se ye ntena ho ne ndidwa adenti na mo eduru mo so na se atoye nchema ba ye onipa nim obi atirim se ye plant na wo wa ye yo se ba ne senyo na edwa sheep na kopɛ na sesi abanasa na mo baka kire ye se edwa no mo besi na mo sina aborosan na mo ye stores we nim na mo de ama enkrofo aye wesikama wo ma hanya na mo kire asese na kire se ade no asa planting bi na mo akasa mo we yanti se obi agya ba bia kan se o ma me na wo kwati we mente sa asem na de asama ba wani ya bre kafra mani abre pa obema adenchi na mo ye yensa hwe bebi ayeti hwe bebi ayeti wo ye CPP ni na wo ye NDC me pa cha wani de me de party bi a bebebi amewom okay party bi a bebebi amewom sabe to de aban na wo somo sana mete bibi a bebebi a yewom okay enti satu enchem satu yen mo hwe wi a yegum mo hwe nsu a eto a yetimu ade enti na mo nya ade no fama yen yesre se aban o meboa yen okay o meboa yen na nado ohun yen mobo hwe ndura sei ye menya krobofo nkrofo a yeton gale hwe o mo so dia ye be kan wo TV so anase radio so o mo so nya baabi nti ene o mo so nti ye dia na ye ya ne se yesre demonstration utimi ko bi me ko bi na saa time no na yen miensen na ofiefo nso afrɛ yen okay ene ye kasa okay nso ye koye yen na ye koye ye de DC ne paper ye de ma ye de na mo ko present no sakeke lawyer da udim bi midi mu de eden ne sam ko so ye ma me gye mo fel so awo oje ye fel so pa okay oje ye fel so me kasa wanye ye fel so ana ye boa oje ye fel so oje one ye kasa na de bi anye ye yase nka demonstration ye chimpo yawura woni ya maami wo mu fra ye ne nka bibi ncha yansa munsi abota bi ase ni se esansa mo aka cha yansa yankokota stop na yase yanko mo de yankwankwantenu yase yanko eni senti sa demonstration na ye no obi eni ho a wa fra ye isese ye hwe mo anim ba ye bosome baako
Sir, wɔn bɛka akomatomu sam amfa yɛn. Na wɔn mfa asɛm bi ankɔhyɛ NDC for. Na so man frɛ me de number e. Yanka hwe yenim ɛno nso yɛbɛfa ho yɛ plan. There's a plan mon kan wa. Lawyer we smart pa. I'm not smart. Ya fa ya ho adwen. Okay. Nti sana asamnete. Mate. Edwa no wɔn ayɛ sɛ wɔn nyɛ amayan. Wɔn yɛ na wɔn de aman nkrɔfo yɛ wosika sania. Wɔn yɛ dia nkwantenum dia ya nkrɔfo akototo so ase ayi ɛbɛgye ho sika no. Yanya dia sa. Okay. Maame lawyer yɛda ase oso de wadwen kyerɛ aba maame nkɔ maame odi osumi yɛ no maba me nua bɛyi hɔ ntifa ayi ni hyɛ onua ba ha na so mame ye yes na de MP wakasa o wakasa pa anti unsem na kan ye dum wasukɔ no sia de pɛsɛ ye yamanyosɛm ni firi odan ha na ye primpuntu because aba ne yɛkɔtɔ no yankɔtɔ se yɛkɔtɔ mamanyuko bi o ye to ma nipa ye susu so mba ba boa yɛn impuntu onti ne yeto aba enye NDC MPP te pese kill sa spirit ne wa ha no wo ye MPP ni yeto aba ma wa ye expect so ba be impuntu dwuma man ye expect so mba ka je se we MPP ni we NDC ni eno emoa yen ma me mpa chom ma me mo ache dia ran baba ma na opo mboko de na me adum na ye fro say ye fra me hu bele hu hu bele obi si dia obi atimi nka hwe me ma se be ma wanya ne ba bi ko e fa ne who be you me na fa me who be who and to you to who be you obi atimi nka hwe wallahi talai sisi lankali ya call alai agora so de gu Ahenkan 93.3 FM ya ma me nom ene ya koamom ya koama Ghana enkran ho aye we ya kuma manfo tie die mu so ase ya komom mame demonstration ko bi me pata me ko bi pa they say asama ntia de mabaha eni kwan ye befa so mbenya ba bia tena digwa eni asama ye de ato demonstration so say mo enya mo pe na mo de ko demonstration no eye NDC fo na hye mu kutupa ene mrewa ne mabawa mu tisi monten so enya mo nia ya jiminti inti de na ka fa sa asem no me pata you know demonstration e ko ni ankwa say MPP ni ankwa na NDC me ya MPP pa awoto aba we me to aba wo odan fine baby e yie no public park e ho na me to aba me ya MPP ni po me to aba po ma NDC da if you some start me to aba de bia MPP na me to aba ma no MPP ba so na nwa na me to aba ma NDC da enti o mo boa enti bebe ina ya NDC ni na fa NDC for ma nwini na mo yen pa bode papa na mo ya NDC ni na fa part de do na mo pire a mo nko to aba na wo se wo ya MPP ni na wo to aba ma MPP na o MP any women organizer ebeka se mo ya NDC fo no na hye machi no sen na odwenfa na bibi kura ya me na de ya me kwa na bibi ya me udi yawo me di yawo papa fisa me ya MPP ni po na se maame no yesi mu ni ne wodwon watima kobusa no maame no o twen ya no mpo o se ya hiafo o jan no ye fisi e ko do no se ma be na o twa no onye de bi o ye se ya hiafo ye ya hia ni nti de pe ba bi e betena de ye hia ni enti e pese e mas be ya hiafo enu ti ni ye pe ba bi e betena ne ya hwe ma yie na o de o ma nya hiafo enti sisi ai no MP aka mabusa wo nuanom mesa busa wo se baabi on pese mo de mo kɔ no se mo gitu mu a on be siesie ho ama mo kama na matena ho na edwa no nso se nka munya firi wo pɛ ba busumi mienu miensa aba ma be si dwa na mamo papa me pa chew me bi odi akwa na ho ya usta o quarter stop ho ya usta yetimi nkwa quarter stop de so enya baabi a ba dwa no omusi a ne ehwem omusi a ne ehwem mu ye ya ni awuram ye nkwa baabi ala de mututu se mo twemo ho a ye de be me nipa bi a ma ye kura o ma kampo me ate o ma kam me ate na organizer na ogiredwom ana o kan se omo ye omadwin se dwa no ye be senior dia ma wom no omo mo akasa omo nananom dia na omo abegye ye si wo sika na no atobi enu nti ana ma ye call demonstration ye abre no demonstration mo te na mo di call demonstration yes we organizer no step party no demonstration na ma organizer no step party no ena ma ye
ahokeka ayenya adwen se tu a wo mu tu ye no na ye se wo mu tu ye no ma ye dwa na ton o mu ma ye de be dwele si kwa bro lock wo kwa wo ndisi wo ba ayi party kwa ba mu da ben wo benya de o mu ma gana do no wo ndisi ni po and then na sanya na oba MPP obenya ye wo lock pa bro benya ayi wo ma gana do wi a wo twa ya no se ye hiafo yo mami kura obodu me na kulam na home se kulam minu aba wa kwa ba ya me de minu aba na wapo mu yesu adom bebre mpacho na nso yo boko pacho frosen ye frɛ me maame ha na janwa maame ha na janwa ye wa janwa ba ko efia ha o yo janwa pacho to de wo da dwom me pacho me tonton materials de pam ntade kwa sori de pam ntade kwa sori ina ba wan fe bia mra pam ntade kwa sori o chena mina ba ma ni nyina hye ba akokora ni ho amafa yesi mu bi wo ho a nyame bua mu mutimi twe mu nyomo ni bi mina ba ma me de na mi ni ho saa time na me maame yare da 37 enti wo mo frɛ me no na te se ja da ba bia me won me ku ye se wo kɔ no koduru na te se nya asɛm ketekete wo mo fra me pa acha wan wo mo fra be se me pa acha 9 isi asetem ko ma me ensa ka me ho na me hwɛ janka ba ko so one okunafo ne ma me yenu e ka me ho ne se nyame ahyira wo ya de na edwom ni nti na me timi hwom te si am timi hwom bi me ja mo hwɛ ma hu se card bi de wani mo card ekuta de be me pa acha me te see say NDC for na call demonstration no anything na me ba me fa me card we card ekuta MPP card MPP ID card we a card bearing member of the New Patriotic Party yes na unso you di me pese enka o mo nhwe se o mbetimi de camera na to so a we edin na wo so o mo hwe we ya me Ghana card we so ye hwe no aba life of Facebook se de be ya won kasa makofa obi card e na me de be kire enti mo nhwe ma me we ya me Ghana card e na we so ya me MPP card me say kuta me health insurance nso wa ha ni nyina the same edin na wo so and so we Ghana ni people na we MPP ni na we obey mo women organizer mo nyina mo som no amanyuku sense we card bearer member na we obey na say wo hyenase e wa amanyuku nim na wo te say oye kire am ye waka asem we afa ho no say mo nya mo pe na mo de ye eye NDC amanyuku na hye mochi e na mo de ye no say na wo so asem no na makoma ye me ya na metena sia na entena asem kan nya no kure enya no kure bako ewi ase no kure de me na na kan wase ye de no kure no ye de ato biem ene ye de nkontompo abeto asaso enti no kure de opa na woka na nka minim sanka ye Kristofo yi de enka no kure de enka ni kwa ase ni bombu sa ho na nso nipa da bia ye dwane no kure ne am bia fa nkontompo me ye MPP ni ba po mi fi achema wisa na mi fi no da ha na ote me pa acha oda ha na mete mi fi onabo wasafo manfo na yiri fi okay na me papa wo fa ase no na to aba we me to ma ba wo achem oda me betena ha no 18 years na besu adwuma e woda ekrom ha na se wo na agefo mo oda ha o nti aha na me start se me to aba wo atefa school mu ho say the women organizer na kan say mo ye NDC fo na ko ba say MP so de beto so no eno kura na makoma ye me ya eno kura na metena sia na entena ade MP say na mo ye nipa be 150 nti menya be ma wa wo hwe nipa wo ho na so se nipa 150 a na me pa mo che wo de mo ma ye mfa no kure enya adwuma wo hwe no kure be ne wum wo de hwe nipa na wo hwe wo mo di ya e won sama bebre me kura de me di ya wo bebre wo MP ne ho adan na say MP wo bomodin say wo de mo abepa ba bi mama kodi gwa mo se mo nko ene siga no nya bi me pa cho de bi 10 pesos impu me nya bi adan tire wa nya bi yo min kire mu kakra em say ye choro din ni bebri ye call maslock for first na bra ye call maslock ho no o mu bubu din ni bebri ti ye bo din a na woko yebo odi ana woko anti yabubo odi na eduru me so no na omo se me card me fa ne se em se bibi fort bi aba ho kakra anti me nkoye card ne yemra me koye ya me baaye no na omoko anti me nsa nka sa 2000 ne bi e wo ma na me te se enterprise fo yi wo muti anti me pese me ko ho
asama me kan da me call ye no me koto onabo asambo mai edwoma asambo mai okay na me koto no na ogina press bi kwana no da me ka kire no oh ene we ehume enipa de du sika so a uhu nua ene woni so akekra woni so akekra nti wo se we ehume o ka chem so kwa na wudin wo so dada nti edan a unsabeka me hwe wo manima mete ne ese obi anya 100 million 150 million 200 million ibi kura 300 300 man ti MP ka ba 150 o se amafo nya 200 nyina ye de ye wodan adwum ene yete okay nti yete nsam afi mete na tete sika no ya chewi asa ebi ni hobi nti ye pese ye bebobo a ye ho ano kakra omo omunya 2000 no omo nte omo ho ase kire se sika no ye nyina na ye de se sika ne bre yen nti na ni kwan se ye chema bi na ebi nya bi fi se maslock de omo ka se eye besia omo de bebo omo besia nti omo beje by Ghana Enterprise de omo ka so omo de be so ya sen nti na ye hwe ni mu se sika no ebeba okay na yetimi agede yetimi dia ye bibi enti omo pe omo je 20 omo je 10 omo je 5 obi ahwe nim se sika ne ba ne sa beka bi na kwa ba se ye nsa nka se sika de bi no ye bobo ye ho ano 24 10 4 5 4 ye bobo ye ho ano ne ye ka ye ho bom ye ba ha ba akokora ye beka sa wa ha okay ba ko ene ye koyi eno ya ntehwe e kire na ye ho ha na piece 4 bai ena on be me interview me na me kasa ya mo bo Peace FM ma me Linda Samoa na o mo boy na nya sa di ni na me bo ma wo okay me nim ye nti asa Linda Samoa ni be pii ho ba e ba sa no MP start ma BNI for hwehwe me wo ha ne hu se private number frɛ me BNI for hwehwe me na me frɛ me ne de me fai okay ena me pese me hwehwe ba bia wo na ma meet BNI ni no okay nti me meet no ene ne kasai okay na o yese names na wo ho no me mo boasa names na no na MP be hia yen na omo pe wo ma wo ma anya bi kura no okay ena omo pe wo na omo di kan ma wo bi kasta ni nya mu na MP di kan hia yen wo CAC aso dem okay se o pe o ma wo ma anya bi kura no di kan hwe mo wi obehwe 24 ne 10 4 ne 5 4 no obehwe o mo nso nti menya sa names na me se me won menya sa names na BNI for ne ka kire o sa na BNI for de ka kire me okay nti me pe se me start names no fi se ne ya mix nti me fa paper na ma hwe numbers wo so na ma frɛ ne ma bisa wo unya 2000 ana unya 10 million ana se unya 5 million na nipa no onya ya na wa ka kire me na ma take ni din da no de wanya bi nso na matiki ne din na no nti me ni meku na yes adwuma na adwobi na me ma meku list o ma anya bi ni nyina na o mo ye 31 ye na mo ye adwuma na o ma o munya 2000 any 1000 so ma mark ano we na da o bo share me say MP ni be share me na me o hwa na bi na ni ga ne frɛ me say what say me me bo 2004 ne so ano na me de o ma be ka ye nya bi ne ho na me oh madam ada na we yes me nya sa ade ne da nsesi asa wo se ma ye mabie mu dia ne kwa be ne mefa so me hu MP no fi se me pesa me nsaka sika ne bi fi se me ne nyina ahye ti ntu pa so cha se bia na ni ka twa se bo a wo bo 2000 for na be count me makora bi invitation o ma nya ma invitation bi o ma nya ma invitation bi inti investigation and commission nya kaput o ma nya anye yes ba sa MP so kan e wo community FM se one house ya fe kwa de se onko for ma nya bi nti no o na kora me bi nti ne dem aba ha na me pesa me be kire mu fi se that time na wo kasa na me pesa nka fi se wo kasa do ka se wo kasa e kra abai wa no ya na nyen se obebom nti wo na MP ni reform yes mia na wan kwa yu ho na me pesa me frɛ anko na me pesa me frɛ na nka me nti example na MP ka say ma aban kwa ready so person kasa na ne nkrofo no mu kwa why disappointed no wunie eya mia na wo yede na onya ne kosi e wo so ya investigation kromo a eya mia nti asam na MP kan person o chesen me pesa me chesen no kura bi anim o frɛ me ko di fie me kasa no ma me nka me kasa we nwie bra bia na ni ka say ye nya nhia bia mu no me wo ha no frɛ me say ona bo pese wo hia me nko a nti me mbra eno kra de ye ba akopɛ me na na sese eno kra ye ka o ka wo ye kristoni me ye kristoni eno kra de wo ka na se kan si wo ha uminim a ka wo no kra nti me ntwa wo da na emu twa nkontompo na sese kan si wo ha se kan e betimi atwa
enti me baby etete me no ya de no kura na etete me wo so be kumi kura meka no kura na wakumi samaba enti kan enti mi hia no 101 me wocheman mi kun na BN9 ni no enti wo MP ocheman na BN9 ni no mu nipa numu ho pa cho you okay eni ehia enti me de edin na me ka se me ye ne separate na me de ma wo se eni enti wona bo kasa wo kan ne se wahu se adwuma wo ye no se wahu na me se we de 2000 for ne 1000 omo munya 1500 omo nie e na me so me die no eni enti so na botimi gina we do ni so ka kire me se me menu me ho na me pa ne chewa na me hu ne wona bo pese wo kire enokura ba kumpo nim enokura ba kumpo enim me di names ne ma no sa names 31 no na da bia wo kasa ne kasa wo ka metie kasa ne bebre wo sisika no wa chama ye nyina anya bi enti bi pese me bisa wo na boye question na pese me bisa no on answer me question ne ma me fi se wo tena ne radio ni so wo se wa chama obi anya wo chama nipa 1000 obi anya bi me pese me bisa wo na bo say me a metie ya se wo nhia me wo se menya sika ni bia on hwa ne rokos nim names na mo chocho mo hwem se wo se menya bia on kan kire me na oda ma nyina anti washia me 101 so wo se me menya sika ni bia won kan kire me question ba ko to so biem wo se sika no wo cheye no obia o ma obia bi nanka wo de yakọ siesi aso dem ho no ka kire se sika no akwaje foforo e de ba sa sika na akwaje ye nanka wo se obia nya bi nanka no so de koma hefo eno so na abo won kire me se wo se sika no akwaje ye no ko de ma hefo fisa wo sisika no wa chama nipa 1000 wo bia ensa kanedi afen so say be a list I de man no wa hwe adi so ama omom se fata am wo list ne so wetu anti okasa wetu a enti me nto ade wo da adwuma na kasa we nso waka wo se yen ananka ye pese ye beji sika ni bi no ye nto ade wo da adwum ye wachire ani ye te say sika no ye free enti ye bawuram okasa kasa no wo Pink FM na wo e kan say wo twande wo da adwum enti bi pese no so won kire me say so wo ye an investigation say wo se me nto ade wo da adwum a eno so wo ma mente me questions ne ye 3 ona bo answer me emma bi wo ho amuso bi na wo ache me dia me nsuro bi na so ye nipa ana no kra na meka enti dia enti na me besuro no sa wo nya no kra fo na besuro bi ye na minim sa dia meka eye no kra enti dia enti na me ko suro bi ye na me to ade wo da adwum sika ba me di ka ho wo de mapata number ka ho obi anim se me to ade wo da adwum wo se wo di ni de say me di Hana Jawa yes me di no say si asika yemfa ne say mansusumina so ebi amabiem ono abodi ni tido ma wankwankwankwanya biem de ebesi ase nipa benya bi anya bi anti Jawa awrahuom onsa nka bi edwa no yensi edien na opese aban yema muntia mudi yes a oyechiri adien ti ede yes a oyechiri nyina ne say ye musika no so wacha mani pa 1000 ebebre so odwanim anu ti na nam so ama ye yes a oyechiri no enti aban ma hwehwe say sika nim afen so ba bia e ma ne te me de sesi a me nwura dwom na so na bokọ no wakasa bia na investigation wo so ma investigation dia omo hwe say bia na ifo na omo investigation omo de investigation no benya ni na omo de beto out ama ye tiri ma ye fine ente sa dia okay wo de wasema na dia masema no so omo investigation no mbe no omo fa meto abonten e na fe list na omo say omo di chase ka no omo fa list ni so mpi baby amudi dwasi an mo ye comfortable da bi enye me ko dwom nkoton ade ba me ko dwom kodi dwa ade sia won ton ade no biom ade sia me nkoton ade na ade na odidie na me adom me kun ye adwuma kakra nti no na ja ode hwefie nkakra ne utri ye wanya wale pa minti me mo me kun sa de onka first oba abo afo betimi amboa no ama nkofo ma me hwe mu nyina ate sia mu nyina o ma ye mobo wo so MPP ni bi me MPP ni po me si me fi achema wisa mate ante Hana Jawa so na mate ne netie for Ahenkan 93.3 me ka chem say the MP is the father of the constituency akwese the Ghana mampani akasa okasa wie pe e wasane nsem no kan no ye domu asuko na yeduaduem sana ye MP so ababaye e wo ye pomo okasa ya wada no ye tie papa ti de e fata se ye bona baso se watimi di ni botom sika abobbo suku dan so pepa he no ayade ye ka so anya de ne boa wayade pa nipa de sika no twa bankum a wa twanifa
Mimi ye campaign detail no nyamfo William Japan kwetu say yemfa ayi kwasi akwamra adentia obi baga sa adentia na odi anka no wata kwasi akwachipa na no padwuma be no odi nita no de ntia medi ni na mimi susu say emodin gba na yesusu say no nyamfo William kwetu ewoso obo no mesusu say wantima amfa ya nuru ho ti ne yensese yensa ne yemfa obi fufuro nso nyeden emra ti se nipa no so aba ne modin bo na wo obo no ni tira anye ye obehia atwe yencham na school dan so pa na himfie ebu wasi akwanso na himfie ebu na edwa ehye so enti wanu do obehia atwe yencham enti se ekoba se ensam wo ba behia no okeka ho nsem a mimomu de me te so mo ka se NDC no I didn't think twice about it me bu fu mo organizer no ma me na nkasa ye but na me fi say party politics ti man can be until sa MP so they be to so say NDC na me say what is going on I don't know somebody what that a party politics e ma dwase on pa ba bia didwa ya ni omo ntra sen kan ne mfa nhye nwu akwam bebe na say be politicize no be na NDC MPP a na say Asem pote na nkasa no yama na ede ayira ema nso sabe afidie so no benya ko masem ena Asem ya kato so ne amanyu hu ano a ya pa wo da kura ntimi da na ebo brim mini aba ho so se afrozen me de adwo asantoa asantoa bi na ni ti wa he ne be edwe adwo asantoa ton den oda adwom me pa cho me ya de pam ni o pamade me pa cho ata o machine anhye me machine sei bebia na ye wo ne de ye yamfa pin krofo nyame ye krofo do me bi mutimi yom ne makakra na no mpika bebia ye wo ne de ye ntimi afa pin bebia me pamade ho na distance so ton ade ye ho de ye bibia hye na de entia na metia ne se me machine me de adwuma industrial kese ni bi hye industrial machine ye hye me ko fa ne ma begu wa na me ton no so hye na de me kasa wo hu ni sesi ane se me fa 15th December ye wo ho ne pia bonten se ona bo se we ma ne pamfo nyina machine enti ye mra ye ma register ye din we ma ye machine okay enti ye ko master for office e ho ne ko ye registration ti ye ko register ye din ba ne betena ase December 15th ne tena ase ya ante mu hwe me fa ne se Easter Friday ni ye sa te se ne nkrofo ne di na chini bi frɛ sɛ wona bo sa machines na ye ready enti ya fa ya ID card machine o de my na o de my 900 ti ya fa ya ID card mla ni ya fa 100 Ghana a ye de be deposit ya fa meto ase to do 100 Ghana ba na do ID card ba ho a na akọ master for officer no machine be ma ho okay eye Easter Friday ye ti announcement ne sa na se ne sa na se mo si Easter Monday ne emerge machine na yes nyambo Easter Monday ye be ko Monday ni do ya ante ho hwe ye fa ne se bia ye holiday ni nti ana ya ante ho hwe okay ade chen blanda ya ante ante ho hwe ya ante ho asem bia biem say ya mfa sika ne mla na je tete ye ba bi Easter Friday Easter Monday muton ye tete ye ba bi ya me fa ne se e be ye 2 months ni ne sa ati wo krom se ona bo se machines na be du e ya che mo da nti ye mla ye meje machine no Sunday NDC say want to on abo ye branda no pa o te no ho say want to on abo ona bo ne mla ntine di na chi no omo no mo frɛ yen say ye mla master office ne meje machine no ani ye se yate nti sa blana ne de ye se kedi sika call office won yakoje ye be ko no mo sa frɛ ye say ye ntwen na de chi a ye ukwada ne yakokoje ana ukwada ne da so na de chi no ye sister ne tie dia machines no ye mfa ye sika ne meto ase na ye ntro din na fa na me mu de na me na kakra e che se mo se machine na bedu ye befa afa de ye nsa ntwen na ye nsa metro din fa sika ne to ase wa na kan we chire me pa cho na kwala ba ko friend Kapozi ho ne ko tro din no ti master ko ni boy ba ko office o ti Kapozi na ka cho se machine na bedu na wo tete me ono omo frɛ a me fa se me no be frɛ me me ni wo ya na me so frɛ wo ya ka kire no enti me ma de pa mu ni ba ko na frɛ me se ne e koso ni okay da me penchiri mu sa na tie okay if so mo ntimi mfrɛ ye nyina enti mo frɛ ba ko se o so no bi aka kire no okay enti frɛ ye ho sa na ja ye di sika 100 cedis ne koi be 2 months e ko 3 months ni ana e ko tro ye din ti me misa de e chepa mo de machine ni be ma yen da ya ntinka bie mu a ye demonstration ni wie ya na ya sa ati bie mu so na abosa de pamfo nyina emla ye me hye mu ni fie ho me de me ye se me de me nko nti ma me ho akire me sa efiada 3 o'clock ne de na nya de me nya time mo madwuma mu ho na ma sole na me de akọ ti mu de me ye se me nko bi to ma me nya ho no mo nko no mo nko ti kasa obabeka okay so mo ko ba no mo ye se wo se machine no ye se wo ye Judas to na for machine ma yen nti ye magie sika na za mo se wo Judas nso ai wada da yen na se mo kan se odika because mo tro se wo ye Judas yo ye Judas odo ye de man no nya sa odo na wada na didi akere yen no
me MPP ni me to aba ma me we are sure say honorable kwasi akwa frɛ mo ade pamfo no ko ne fie no ɔhwɛ mo anim ka kyerɛ mo sɛ mo ya se o Judas nto onya fa machine ni ma ye ntia magye sika we asema wo kan efiri honorable no na sɛ yɛse me dem ka se me mu dem anko be ye mo ko se o mo ko no mo ko tie emuaye na mra mo asema mo be ka kyerɛ ye no sɛ ma papa ne sɛ ye so o Judas ntia magye sika adoni aba wodi sika nso ama ye wodi sika ma ye na me 100 cedis na wo gye to fie bosume no bosume mienu kwa bosume miensa no me de top politics background ka menya faso envazo ahia me de top water ka menya faso envazo ahia enti da ye nya ya to aba man da bi se papa ne pese o kyerɛ ye nse asɛm a mudi na chi no ana ye MPP fo enya sanso se ekɔ no me ebra wo ba ɔne ona bu kwetu begina aye na ye odwomfo ni bi wo hɔ no na komo pɛ kwetu na asɛm sɛ kɔbɛto aso na adwuma okay be ye nso ye prese papa ne nso mla no medi bi if so na bu kwetu ya to amama ne fie nwotwe ti wono nso ntrase na wona bu kwasi akwa mla no medi bi be sɛ no bai no bedi no anso ye ni anye ye fe wan kyerɛ wodo ankyerɛ ye kyerɛ wodo ankyerɛ ye dada mfie mienu no wo mi me to me mehyɛ me de menya ona bu kwasi akwa no to me to abama wi ame ma wo fie en ka sɛ me twam kwa me be chia wo ana me banum tin ana me be yahwe me de sɛ me ade ye wo mani gye wo ho na ma to aba na me de ama wo antu betima ho nyame ni ma kan ko sɛ wo to abama kwasi akwa ma to abama dada me se ga bi odwonde bi na nyina wo hia me a osisi wo hu sɛ na aka mani ɛno mo hia no mo sere yo mo no mo nim sɛ nyina ye type papa na chi wo dan dwom no ɔmo hia won sɛ wo hu ɔmo dem kokromoti sɛ mo hu sɛ na aka mani enti dada eneme bi nkɔ yie eneme bi nkɔ ye patam ha o me sɛ papa ne pɛ sɛ ɔkyerɛ yɛn sɛ ɔmo mudi na chi nkɔ na ye MPP fo wɔ dan krom ha no ma ɔsɛ mpie me kasa nkyerɛ yɛn sɛ me delegate fo ne nkɔ na ye MPP fo o me kan kyerɛ yɛn ne yehu delegate for na wo adwim no me ma dwim no sɛ mpɛ sɛ me ho sɛ sa no pɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ wɔ dan krom ha sɛ ye MPP fo na delegate fo na ye MPP fo o me kan yɛn tie wo ma organizer no nim no odwom hɔ minim no odwom hɔ pa asɛm ɔkan no wote ɛya me sɛ sada no mani di o ɛna na oni aduane na akakakra bi da na akakakra bi nya wa na oye ne kakaka we tu na wan ya na wo kakasa we ya sei demonstration uko bi mi ko bi pa mi di makotin bi papa na mbadi 150 ni ye doso papa me si da sada na se si wodan ha na enwanwampo asem si wodan ha na enwanwa enti wo te se women organizer na kase mo NDC fo na hyemochi me manfa anyasem na ona bo be ka ono so ena ma me yam hye ono so de mi tie papa ne so kasa me be ka mi ana pa mi tie ma me ne de ana wia mi tie papa ne so de kasa na ya ma me ne kasa wi nkofo bere frɛ wa kyerɛ sɛ kasa na obɛka no me pa kyɛw wan kasa yiye awia na papa so be kasa ya tete hu sɛ mo makɔ MP wakɔ pa ne kyɛw sɛ demonstration na mo ye wo bo woni radio station so mi tie enura wo bo ni radio station mi ni baabi a kɔfa saa ma ni free ye no kwa ba akukura nim mi ni baabi a ɔkɔfa saa ma ni free ya mo yɛ saa de no ɔno a ne nkrɔfoɔ no ɔmo ne nam no ɔmo na yɛ saa ayi na ɔmo de to na yi no boy ni tie na yɛ wodwoma yɛ demonstration yɛ akoma da yɛ de so yɛ hwɛ yɛ nya yɛ demonstration organizers no mu bi sɛ lawyer who can organize o sem na mo present petition de ma honorable Victoria Du enti chapa na course no wan ko bi lawyer wan ko bi ayɛ tira to ma me kasa chapa ben chapa ben yɛ kɔpa ne yɛ kɔpa kyɛ wagye de ɛyɛ mfa ne yɛ kɔpa kyɛ yɛ ba yɛ sɛ yɛ ba yɛ wabu so obi edin ade nti no onipa no wakɔtena radio station wa mundi na wo onipa no me bai mabɔ me din akyɛ so fire lawyer ampa wa mbɔde di no ka sɛ yɛn ya ba pa kyawa ɛde ho ne yakɔpa kyaw asɛm ba ko ne sɛ bɔne bɛ ne yae yɛnyɛ bɔne bia asɛm ba ko ne sɛ bra wɔn ɛba yɛ wɔn ne ɛbɛkasa wɔ praise bi asɔ dem no wɔn ka kyɛ yɛn sɛ yɛde kyiniɛ ɛde aba enti wɔn ba chama edwomfo na kyiniɛ no ɛso esha nti obeto bi aka ho yante ho hwe afini yante ho hwe MP sɛ mumu bi etia ne nan so sɛ so odi kyene ne ba kyene ansumu nyina na odi kyene ba mu behuro no ɔka radio to sɛ mu behuro no na papa esu mo sa no wote okuku seku nipa ho yehu adentra ɛna ɔyɛ sa enti kyene no mami afi edi afi baako ye ko demonstration we na wo se ya magi kyine no na se am pedwa na mpechiye ye pedwa ye mpechine ye pedwa na ye hwehwe enye kyine ne ye di ho agoro ye kyine de kyine ne pedwa ye tinkwa me kwa matom ye ne nyina asai na sa kwaji kyine ba ko na ye pedwa na me mpechine e kyine wa na ye tene de
so wo ma ye wadwen se ya no be ye firi wa ye nkwande o chena ka ho aso ye nti ye pese on fa na soja fo ni say ye gudwa na chi na so mu degrader e bedwu ye nyina e be record adodan ana nti na wa nkasa wo station na wa wo bie tum na wo de won krofo kwatena so na mo ka turatwe ya so chiniye na mo de ba ye yesi yenje enamfo yesi ayamu yawo ya yesi yenje entosifo akwaje enkuruma akwaje nyado akwaje omo support one de obi akwaje ye de enamfo de yesi yenje nende na je se ma me ne mo so mo ye politics se ne mo support ye politics yes ahwehwe dwa ye mpetini ye dwa na ye hwehwe nya chiniye na ye hwehwe okay oni ti na o ma hye da abaka se chiniye na ye yanje no ya frechi akopa wa chose ya pechiriye ne na de ya kan ye bia ye boa mungo pa chawo ye pa chawo ne o chena ka bani ba ne ye okay mama ma wo ba nwie na sama ho ka ya bani bia se masima mi wia ne se ona bu kwasi akwa wo pekwan bi no fa odan fa so eno de nka beboa ye yie kwan be na utusu on fa so me pa me se nsuo to ya me se bia me pem ade ne nsuo to a se me nya obo ba na ka chema no pa se ene de nsuo beto no pa na se beto wi ade na me hye me fie na mapem ade me madwum na so obo ba boa wo pa obo me papa ni tie ne sade na me nkodwum kotoku meyo tana pa de ono de na se mo de no pa de me mpa ho me tie Ahenkan from that me tie no ka chema se bia awie nsuo beto de na me hwe wiem na se nsuo beto de na wona masanka me fie eno na se ye hia se benya ba bia atena de so mo yi namfo ne mokofo ne kura kokota stop a adepamfo na egugu ba antwe ya egugu da achi egugu balanda so entomafo ne be ho adada wale hye ne ma otirem kakra bi ana wote hu ne ne ma na kasa ka nyina egudam obeto bi kura na wose ne obi nso wo fie sa nkrofo no mo de o mo fa hen ye nyina yegu dwom onso ye tua ante zan fie odwanim ye tua income tax e wodwanim na ye tua patasika e wodwanim na se wo ye ne kakaka wo ya to yen na wo nyina ya hu fa so wo mu dia enna sa ne ma nyaka be gya atua me makasa sa sika wo ye ba ye o ma antene o mo ho anhwe sika na obi enya de na koma beto ne yam sanya ba ni sika ne beto wo sika 400 billion ba akuro yi mu no 40.1 billion no kuro ye ba bei aba be botoma mo ba no masigwai mo fa sika ne ponye dwane ma ye na mo ntime amfa sa adwan ma mpan fo se mo fa sika ni sigwa ne ma ye hia mu no ebra ye hia mu no ebi peja o mo saka asa mo fa sika ne nya dwano sa meme sister ba ko ntontoma entoma fo meeting wo ko bi wo so no peja ne saka asa mo fa sika ne nya dwama enye dwama ai wo so na bo say se ne abronya na boso na nkrofo ho kirom no mo ye hwe ne ye nche na ebi mo nya bi mfenton ade ese se wo na wo pani a wo da no wo na be so le ten ne sister ne kan ye no kure mo ye fa sika ne fa nya dwano ne ye dwano be boa mo se sika ne kuta mo sakra mo fa ne man fa no betena ene wo da kuta sika kro nya store na wa han atene mo oda ya ni bre oda ya rehwa ya ni tan mumra on the lighter note mumra bo abudwom medigwe da chi be se ye ba na ya papa wo da ya no ya to aba you okay na hold on ubo abrantie bidin ye de ye pese telephone say we are doing proper journalism say ye tie asem a ye busam obi ga asem mfa kwasiaka de ntem fro no nyamfa kwasiaka nse ni tape no eno ne ya bo ensem o waka no eno na ye aduaduam menu abai pamade wabo kapozi din ewo semse machine no yese mumaje musika fan kwese he yankola ne so kapozi ya mwache ya ndi amenia obani bibia boko de nyame adom bibia boko e ba cho dini obi eyim me ba cho ai midin akasaro no yo at the office of the MP Achimda uro ujumadi awudi anything me constituency coordinator. Wonderful. I already call electoral area coordinator. Oh, okay. Yo. Eti Juma patin be na oyema mrahye bedwani unonyamfo Alexander Kwasiakwa. Oh, me a sympathizer. Okay. And say be a person odi Juma bi efa at the pam for so. And after me pam adi okay. Yo. Na yenya ni tiasa de pam for mu ko 100 bi say honorable beboa na ejani nyuma pa wo yi. Wetima bom omanya machine hihye no enwa asema kwesisen oh menya medase na before me koso no me say ni na obi kasara man you know ina 20 we bet me abom ho ni dia ma me pa cho ni pande do se ka se bobodi enwenti wo de asampoti no okay ene hold on no ma me fro say me dia Adwa Santoa o se fe na Adwa Santoa o pama de we me pama de wa chi moda market
Oh, I just said to the SAS minimum baby up on my dear. Would you be my dear? Would you check my son or can you check him? So no accuse me and no thing I can make pen baby. I was also Opama dear our market. Okay, me patch out to us. What was our busan baby Opama dear what can we? Me patch out to us. Enti near busa machines no what come I say MP Emma mo frɛ some mumra ni fie na 3 PM o enya da agye ankobi ne manfo a omo ba bi no amane omo de bra ni say MP say demonstration no omo si ono oye Judas enti 100 Ghana na omo gege no odi obi ade amane say machine we enya amfa amamto obi ankwan ba bi no kra na nya no kre me nya me da se pa nya me sha say wa frɛ me say me so me nyima no me atie ne say bra market ne hye no ana nunyamfo akwasi akwa mincha ne tie mo ye se ko beboa na yenya machines ni binti omo wo marketer epamade no eka me hwe na ka melesi omudin na yen ko maslok fo no ho na maslok emwa ye ma yenya ye friend say machines enu ti ye bo modern say mimi say enam say minim obia ne okay bi ko na minim na minim ba bi pa ni dia kasa na bia na minim ya o kasa ya banche enti me am yes say bi am example say sister santoy na minim no na me friend bi o ro we so a bi a sister me pa che o mo ro ni so no enipa hin no mo niema ahie because o ye specific say obi na ma ahie ase okay na wo di pa no abobo akere me na macho edin no enti ye sa names nya about 71 names and ye drive wo munyina call master for no officer o me master for no kasa so mu hia machine ti o take your particulars bibia enti master ni na baby fa say wo machine di o na ope o si wo ope industrial machine okay na wacho obi o so ope knitting machine na wacho at the end of it no oye list ni nyina na o ma me copy e maslok man guy na friend Munkala okay oye list ni nyina na o ma me copy enti ono no o kire o mo say even machine ni cross maslok o ton a I think half of the money e wo abontin price e wo abontin no maslok e be chema ma o half enti I'm so catch you say it's about 9 point something na me mini obi omo akasa ne masofo no ene di sa enkomo no okay enti kata ne nyamu no ewie na akwese masoka ese wanya list ni nyina ne omo pa e wo se oturi kofa ade ne ba ejina se masoka ba kofa ba nso a e wo se enya initial money bi ekoto na yenya gara obi obe guarantee na odi machines no amaye enti mini muskala nyina ko MPO and MP say fine obe guarantee Timugala say ombe here 10,000 Ghana cedi 100 million now the initial payment and sana yenya guarantee no so no guarantee okay na ade na atumi aba and then apart from that no bia na de guarantee na obe ama be ma care de be kwa kofa na na free omo office enye oda ha na omo de aba na Mugala eni nyina eye sa ejumedie sa nsema America ise mi wie na pa obija sa afre Munkala no na wa cheche mu eti mi ntwa ne tia no se na be we no nyina ye koye ana Munkala na ye chocho ne ma di sika list amunya no na mo ye di parodo sen list enya na 71 inti kwamba so na mo fa na nkan banya 10,000 no e dia initial deposit no 71 na e de koye no na ma for complain say almost the year but yan capture omudin okay enti mi contact you and say okay for now no at the side omo the year yan capture omudin no me hwe ona me for omudin nya den enka ho at least nya nipa be 100 craft for now eye so me start say me ye bia ka ho me nya nipa 100 question ba kwa me busa ne say 10,000 as initial deposit no mutimi tuya mama slot 10,000 as a initial deposit. I don't know ma obi achi 100 cedis. Tina so mo sika na mo de kwa deposit dia ma. 100 cedis so na se machine ni ba. The cost no e be tie free. Okay. So tia say. Sure. The cost ni 900 e ba e we be 800. Nice one. Aha. And ya jiji ni e de koma master for no. Okay. Asema me kan nyina sika sem yo nyina no.
friends MP san kaska bia mo me de call master for no na master for no me for me adam me say omunko no munko tia ho omunko tia no no so drive wo mo ba me ho say omunko tia ma me okay ayim yes ya brani ntimi pese o tia de bi fi o ma me sisi a machines no e ma no omunsa kana omunsa nyanka me pacho machines no se wo so ama me ankyere mu kakra bia ne be ba ne se nga wuti we firi ho a memu akyerem uti me question we firi memu akyerem machine no yen sanka second na eye no kura se mu frɛ ma no ma omukohia MP ubeti media asem eye no kure ana enye no kure eye no kure na mu kohyia mu MP no 100 cities no mutua as deposit no mo sa discount na ma no back eye no kure mi akwa ko na me de ma mo back na ne akire ni ma me ho na mpese ni kire mu kakra ho do ni kohyia e na mu kala maslok le no e ka say that na my demonstration na wi and I'm master of clinical say for unfortunately no okọ omo office no when ya industrial machine ni bi na ne wo no ye ne aye pad no ene ne aye ye friend say ye himu no ye de ensa enwan no me ma mi o for instance me no me mpe ena ma no bi ase o no de ye mpe e dina te ne tie ni say ene na master so on be pe ekwan because boy ni say omo master omo delay with that machines no okay. Yeah, it's an industrial machine and knitting machine. Okay. And the mommy probably beside the man Bekaya, me beside my master clinic only Musa one delay with industrial machine. After a year, and I made this cabaret on a price of 900 and something. That's what also have. That's what hugging. What hugging? And you don't know that all of you know, MPs and in a master of one so national said. Obetumi anya sa machines ni bi okay catch me ne say oso mo pese master for no say eje so mo kra machine ni bi eba sa meeting we na MP o na mami say MP say mo say me Judas etimunyi musika eno so esi o mami no ti meeting no on jo no bi na ko bi na be catch no kre na ti catch nso de ebokuro ampa sa na odan de eti Tina yeti usa yeti entina ya fra on de empate kachire very good oh my ade me say na me no okay obi obeti won che no ko chire mu a ni obeka no e different no correct so boy na kan say omo dele na pika say sta machine e beba you see ya ji omuchi ya kura wo me ho statement and pika yo me ho kura kwa ye hin etimi san so njiji sa 100 Ghana no embeto na ebia 3-4 months na se emaya ebia na another demo aside den asu ebia isabia enye obi andi ni sika titia maslok for and kibi left no na se eba se nya left do order no obi andi ni sika ba no aba beti before for the man the money was with me any MP ho so what are people talking about minia se nyema bi ko na enye yi a bisa nchiremu na tekachire de ebokro atia bisani agro no ejina mumu bisa me aya me dei na ne awo se asantoa no aso wa ba bisa me aso bisa me ba asantoa so wa ya de tie asa ayimoi kapozi omo mama je kapozi yes yenta me se asantoa aya de ne se wa modi wa ha nke ekwa enim who was in charge of this mobilization and no bold ni so no sansa Ahenkan FM yenim de ye nti no ya frel MP the voice wa ha tin voice na ye didi hu kakra mate ene metwe hono sign why edika pose sisi are de mugusu amototo mani semfidie ni bi ba mo be me ma ni diskana ba na enhyehyɛ mo no mo re mato aso sa keke mo ye da so eno ano no bedase eno nene pese opani babatifo nti asema asanto aka betima ka se bia munyi musika na musimi ye Judas Scarrot no eno na asanto an committee ni bintiti kwa kafo no ebe kade che ne bensim okan ne so no enu kretudu ye sa de manisika eden amom ena kapozi ni so ba be chimi se de enti ade manisika man se maslog fo no e disappoint MP sanso no mu susu se omo industrial machines ni bi mo de buo ni nyina mema no na mo ni bia na mo kobobo mo master of enso ni mu de enim ni akwasi akwa ne bede ye bebo ni din ti asanto aboya enye se bia otan so
sadi asem ne tie no megiri si chiremu a sa pepe na santoa abono no enche meba homa ne so na manfo le madwen kire abaye wi a na mabo entokwa a ekoso odan assembly ho ene abura assembly man fo no ene MC ene npan fo board aman wo boy aburo wo aye MPP ni say eye delegate for MPP enya no kura ne enya no kura china say delegate o me nipa 300 a ye to aboard ha enya nipa 10 ne to MPP because of the job we do we cannot display where we stand but am for kwaya why tie akwa so obi nya tumi no ko sa assembly ho a de om nkwa be dia men o mafu ana hia because we are delegate ye be to aba primaries e be bia ma nti om nkwa mo ho no mo dwene hwa ye to aba aboabo ha aboabo ye to aba ni wie no aboabo clock almost 86% for NPP mumusa mo say aba we ba ye no e de no aba aboabo ha mun cha me say mo de aboabo mo e de no aba aboabo kromu ha aye symbolic mo to na post common presiding member mutimi common presiding member mutimi aboabo aha na MC tie mesra honorable Victoria du say omuncha ade o ma aboabo krom ha aboabo for to aba 86% ena de mai common fund aba no aboabo chefo mu ye 8,484 million machine ko edi kwota che ko 100 million na aboabo kro no nyina no ye chefa ewo common fund aba mu no 8,400 atima aboabo kurei na omato aba 86% edi amamo mumu kwotena wa mu pede ya ne mu setting allowance na committee we suna meda enu na hiamwo na nipa dodo atu aba ma mo no de mu mayen wombe wu omungu wombe hye omunhye no odan de wunya wini primaries a ubedi nkunim enukure obi obeka so odan nya MPP stronghold no onim de woka omampani kufo beka so chenkodan nya tse Ghana enko anya eyi campaign na na do bekan ko anya campaign ti odan de osole anopa na ya me wadom ne ebodi se wo na wutu franka e de ama MPP pe wo da ada won beto abani se boom na nya ba kwasam se beto about the whole eastern region na odan betimi edi first the whole eastern region babia na na do dan ko akufo adum pofiri odan biti no yani to abadodo parliament MPP wo eastern region nyina now we important assembly man for to na concert anu omu yie e wa assembly ho assembly ni stand still party politics we were kwatu afa we were MP afa we were madam afa ene ye bre na do think sank ya nto aba ma MPP no ma ba mu a kam gbadima ko assembly ho kam gina be assembly why then yet to come na moye hufuo ye nyina me say people are going to see my true colors. Why come on about my say when the support to kwese kwache me when the sub me da kwese kwa wini odan me wa matade nyina ya swami I was happy say at least we are going to get change na change no mu the delegate who controls the delegate and the people are suffering mimi kroma aboabo me free entia me ginam say kwese akwa eba no mo ntia me de ma be aboabo kroma anwa me ni aboabo assemblyman kasai since this week was common fund idea base kotukuma nche no oda kwanso enti nche no aboabo di omenu 100 million eno so bepem ne yensan kan so a yenkire ade potimpa ye di ses kan den eba beye ya beto aba mudi mika betutu aboabo krom ha samu boye ko ta man se na danko dada adoe honorable MC wu frachima aboabo krom ha na wote wu kunfria teacher badu ye respect mo papa but I am telling you the truth you are not performing momwai nyade amobuan na ye ntrase amanfofo anane ye kwaye ye mo bia mfa granted afai ye bebiam awosa ye prempuntuo ye nto amanyoku sam no antontwene ye nim some people be win about that there's no doubt about that but ye to abadi to me mawa ye expect development and find good means to communicate with your people mun kawen chairman for na say obiana no ba bi ana mo ti assembly wo na entokwa before some call lines ne so no tiefo muntie ensema ekoso abaye o mo to assembly ho muntie bi se NDC for no e show mo mini assembly emte dedi kan beda wasipa wakanyansa sem sembi amekan ya itia menua no
on fancha me media medical can me massive ni nyina me nyankopon yes na me nua Castro em so o kan sem bebre kasa bebre what is me nua Asambule ye ka say obi e kwa akoto aba na ye nua ba akon aka kire say oh ono no ntimi ma ne san kan letter ne ntem to ntimi ma nti o mo bi ato prozi fine say ye ni papa mu pa say wo Castro oba beto aba nyonkwa na standing order no parliament kura na say DCC ho hwedisi parliament hwedisi parliament abato ehun nansen wa hwe webi omo parliament asoso ye de o ndi ka yenu adani so oma na ka ne papem so wadwen papa say ene o ma na yenu aka dia ene ma ne nto na me san ka che o say o san kan standing order akofa bae say vacancy ene absenteeism ama papa ichirechiro mu nyina you still ho na ma wo se mo aye nyina pepepe na mu sa adwen boni wotrim na me see form no me ka kira wo ne ama wate ase because na me hu say wo se mo akeka no say anka adwen papa wotrim na ade ba dem ho a na ka yenu adani se beto prozi your to prozi man you should have not challenged the decision ayenu an dia ba so obi ntoma no ti me hu se mo akeka pepepe na me say enkofo we okay to bo ma me yan san tie we say so ni ame da se a kire se wo dwen odan ho wo ye odan yi o pe odan koso eno an waka no PM keke Assembly ho mu hu de o mu yi no e kire se Assembly ho no ketase hye dream proye ne kankan aye ho ma na wo kaye maame ofiri a kumsi Asem ene Victoria du e chia ona bo bempon a wanya ne ba bi ko busuafo nyina hwenwuma papa yi hye ase ona bo William Japan ko etu hye ase e wo dan wasema na wo ken we ye mfa nye politics but no kure maami betina so eniema nyina ye basa ejom sika omo ka no de etene se ema na nkasa omano kasa ema na num kasa no esunsun so beba because oba ntoma hye na wure ahye na mane ahye ni ye tiche ye masika na obi a onto awule obi a oye na dwuma foforo bi driver ni a wonto hwe wo dom utimi nya sika Assembly ma a wonto hwe wo krom timi nya sika e je se ma no kasa ne beba minu ameda wase e kire se opo dan yie na ye ha ne wo ye tete ye ha ne fi ye hwe mo dance de e no kure no ye beka MP bi ba no be ya de ye beka MC bi ba no be ya de ye beka radio papa abozege thank you ene no doso na ebre ne ye tia me dia me kana adama ya tia se ne se sama ma ye nyi sa MPP NDC na we ye enipa mo Assembly wo platform bi o matino mo de maka ho me nsurasem me nya ka wo de sa enipa ya wo one day e daba ku na asa bewuo ena ewiase wo pe en emebe tan no bo DC kwam kwachi di no owu ye ne ono ma cheso no osi dwa no e wo se ye bobra pagya di mpato na mo de MPP na katamani okrom ha ena sikofans bi atwa nkrofo bi ho ahia ena de omo beka no na gye mo dan ma nyina masa we are not going to allow that abane nya delegate for nko na moto aba no kacha mu pray we all sacrificed ye nyina ye de hu hyem ekwan ba kwa na mieni so no ye boy answer to me ni ba so we amanfo be hu the true color of the Ahenkan e wo pom ha ye ntena ho emani pakuma bi amfa ye sika nya nanka motete Assembly ho presiding member kata atesha no proyenti muntimi nyi muji jiska MC ba muji ni sika ansa na mudi abane ma no muji sika dewa 30 million 20 million 50 million mu di na ye na ye salary to abano na mu fi se nya nkwasafo who told you ye nya nkwasafo what ka sense huni kira mo muti Assembly wana de mo pa na mo ye yakoto aba we nya 16 says na kan wunya ne wunya ne china ye beto ato wunni da nonsense muti wana mu waste time muti wana mu sekuro no mu visa mu sana ma hwan enchirima we are going to rise up. Yeah, we will fight the system. Nobody can stop us. Some feel say monna ye de makwa Assembly ho ti de mo pe na mo beyo. How dare you? Eyo kotukuma asem ne ye ka no. Eyo dama asem ne ye ka no. Amanfo na pre one day sit one factory kom nkrom no. Amanfo me timi nyina radio so nkasa kwasa kwaba wanya ahwe me yasam your truthful. But mu communicators any sem hu asabe muti Assembly ho di no. It is time we tell you the truth.
ɛna Castro wona wa mama anko ɛna wei ɛnse nhuni concert nko because people are not privy to what happens at the assembly huntino movies amanfo ni me de ekoso amanfo ya where nyame asidan kan Nyankopon say ene wa ma odan enclave no aye choke with radio stations into you can never hide anything and never be wi ase adun tiba bibia nse o mo bia so nyina dwon odan say wono no sabin praduasa wodo akwasi akwache obi me akwasi akwa oyemidia pani waboa me pen me kan no kra na chana no pa awia no mre se no kra nti na se e bia ovi say me kan no kra nti won pa I have no problem I will continue to respect him na obi a wodan ha na ni di odan manwosam enim crucial wuro ayemu bi play e ma Nyankopon ya dom ma ye nua betena koya kese so ti se waba na sequence bi moto na mo pese enwoma je pansama yen masa enya de obi abedane because the image eto form ye de anu onyam to form me tinsi amanyosem sa da fi me started radio from Radio Biak to Solid FM to Peace FM and to Ahenkan FM say omo ya amanyosem na me magie yirim me board down near sia delegate near far near me nye bi sa da until kwasi akwa coming into a lot is expected from honorable MP but he can never do it all. Sad division funa ewo assembly wono. You should stop it. We say me wo kwetu afa, me wo kwasi akwa me wo madam afa. And it be bia nkoso ho. Hwe ni wa nkoso ho. Na mo ni presiding member. How can you when be presiding on the day to day activities amobe ho. And my mo ho me nya delegate dia me wie because be to no be yes oba be challenge obetua answer wa challenge. Sa mo delegates for mo to yima asumesi na kromu no nyina ankoto amana mo ni patrend no betima na be DMP mo sa ni betima na be DMP mo DMP otimini na odanfo so the American bi be ka sabrante we arrogant me arrogant sa a tactical punches so start to throw radio so no nyama do yanso radio no bi nobody teaches somebody how to talk on radio. Nobody tell a presenter you can't tag anybody here. Obi on the radio station. Obi ani comfort to kasa. Obi are very harsh. Obi a timid. Obi a boko. Obi the dean. O man pani ku phone kan say. One we say so we shall for obi da. Enso nyu never. Say wo pese. Question wo pe ene emu say wa Ahenkan fam ha ensi ne ensi china. Asem na me say ono nyamfo William Kwetu. Untimi ka so anya hwe. Oye bi ba me ma dwemu no na me susu se emfie nwotwe no eze nkotimi ya dodo e chen de wayo no ena me kota akwasi akwachi me nyina be me kanon anopa wie no mire na me na anopa wie no mire nyina no that was my agenda ti se kwasi akwa aba na de ese ye hwehwe se obeya man no mo the party politics ena ebebu ya de a ye mane maso ne we shall continue to expose you people oda MPP won organize no bow your head down in shame. Yes. Now who cry for one chair? Who one kasa ye? One country. Who made it? Dada mani pi. Ana omo kasa ye. Me hwe wom. Yo. E wo Facebook. Entomafo na ma na oji sika ne ma wom. Me hwe wom kakra. Na omo kasa na omo kan. We se wo de amaye ye nyina na ye nya. Hwe ye twa kwan na samfa wa fi kire dia. Wo se kwan na tene. Se wanya kasa manya. Enkase ye nyina na ye nya ye. Ba kukura kasa bia wo kan. Wo kasa no so. Ya de amaye na fiefo akura. Se mo wo sa eyi na nka video na nka mo boy. E wo mi phone so me hwe se me yi amamu. Wo se ye nyina ye nya na ebi kura ofie omunya bi kasa na wo kan no fom e mo kan me so metie sa ne papa wo kan enti se ebi wo fie no mu benya bi ene ye ti dwom ha ye tan dia kasa ne ye da bia wona bo pese o kire ye se da se atefo momra homa no so ba nyansa ni ba kufu otrim ba kufu wi aduregu monzo fuma adwenkire bra 0201 enamika say your dan issues yantima anwimpo ye beto aso voice your man penny voice there wa me akwasa kwa your man penny wodan ewa na ye betina hello Odi yes sir me mo achi mo akwa ba afata sida bani ba cho pombo ko de Odi ami shira oni e ma pa ko ma kutu mani achi man ida say last time I come can say they can ma no wan ka say and no me tino radio station they so me freak at wan ka say because omo mi demonstration omo ya Ghana ma
yes the man here in December so one can say on la bonte the original kind on original bonte number patch but me just dey come assembly man for the omo ye so ba can metro address the so MPP ba first go for the ba first and so try pass and mo is up beside member no and papa cash require so the beat or step down me nua kwa unim de ntia Castro step down so Castro was akobie ma ombeto atia no because ehwa no empapa mu ye den ho into no so step down na ni team no so gang some mu obi ani ne emu obi ani kira na nyom mu selfish enyom ye di o yen no mo de boy abro because assembly na ntimi amfanhye a kotokuma ntimi ntumpon Esika omudi peska esika na omudi pe won timi nya sanda adwuma fo akwado do betima ya mamaye thank you memo akwaba yeje papa orisha ba pombo ko de ewrade gusu shira mi na wonso e bakon ba cho fro so kasa free odi ahenkan mi di ba ko pe edua na ba kudwodu yo edua na ba yiti o kase free achimoda yiti o Nyankopon ombo ho ban no mo nyansa ni mudie no mo akukuduru a etchen de odi yei na fato aso na faboa amen odi de bia me kase oda ebutu for party but not development sure because odi se wo hwe abato bre na de MPP benya de free achimoda na wo hwe mpuntu a eche so oda nto abempa na nkan faso wo so na odi ahenkan misre no mabisa wo ema no a omupe edwa no ye maamenom ye nananom ye yerenom ye nuanom ye ofasefo no wo se odi ne kɔ baabi a ɔde ro kɔ akosi sɛ ɔsa ɔde na yaso ntinka ye bɔne ana asenka mai odi ade no me kasa asɛm wi sɛ disi kwa me kwaakye brade fa ne kransi yi wanya dwen papa amfo dan ho na wambeje weyensi hanom a odi akodan ke bi di jo wa hi asem kase no asem no baby odan koduru no odi odan ehia wa market should be as a dosun na so die etim no kura ampa ahye na die etim na ahye na kodi ye na si andwen ma no ho a odi ye bisire yenye aduane adi na yedwuma ni etumi ayema na akoso enti oda mpedifo no endwene oda ema no ne won ye dwano fa ma no ate ne de bia me kase on odi senka kwesi akwa ona bu kwesi akwa opempunto no opevote pa akadie mi no penanka wonye fa ma oda adwai ene oda sports stadium na nka onye campaign wo ba bia biu woni ya me ye adwuma me da se me mo ache mo akwaba ya eja ode shabe France o kase free odi Nyankopon hira me kase free ache mo da o san wa ye nyina ba ko pe bedman yo bacho ye tie wadwenkyere yo odi Nyankopon hira do bedru ho adwombo no agrada nsi ne trim mpodo obi antime me kwasole o hebro empa ba ma bogu me video mu no Allah odi mam che oketechie ana pe wo ti wo biem go wo ti moda odi hwe me kase bi maso me ye sepe me ka wie pe kase ni odi hwe one ona bwa kwesi akwa de waye no wayade that de waye wonye biem ise sika na wo pani nyina no o peste gwa ma delegate for omu fanto omu tim to timi ya hwibiem two ade bo se na wo be share se ade oba wada obesesa wada factory obeme nyuma ba ha no enyuma no wo bo pie no eye ne ono ani radio station o tun ye djuma piem ye to so nyensa odi se se oba assembly ha hwe ukwa ha wezi kwa ha ama waye basa uwa di papa bi kanka yesi kwa sanko assembly wo nanka assembly ma insama presiding member insama mana odi koma no odi na ayen tukwa na akwati akwa na kwetu akwati akwa na kwetu na ama ise ko sha sumoda agura ho ota agura ho isi to attention kwanso wana bu ho no nam aden eja na se ba ko wati moda wani ben nti achi moda fo mo me fa we asem odi ke mo me fa ntu ye hu fo pa 2024 ye hu akwa ye be fa so ye be tu yaba odi ni amenya adwuma me so obi aye submission no bo will kwetu di o ma samo matie me o transit or radio so Peace FM ni Ahenkan FM efisi e to abama kwasi akwa wini me mo kwetu di o ba biada ye nyina ye se wanya ade ene ya to abetia no okọ to kubo ni dia eden wakọ ni baabi wo betima yiti na dia ma wo nti kubo ni dia eden
onu ni 8 years we dia wi okọ akwa say we bia be dia de na ka say former government hiding yes former government no onyade ya to abane de eden e de amount so do the right thing for us tia mamu kobo kwetu di no kwetu I campaign against him for kwesi akwa me kwadi ntro onyame hweye nyina onim yetim ni yakomam me betra ka say man campaign tia kwetu a me nipa boni nim ye baifo me campaign tia no ema aboabu vote no ehwiri kwosoro odan vote ehwiri kwosoro everybody saw it here on Peace FM and here inti se nipa no ya to abetia no wokọ ne baabi se wo ye adwuma no anya adwuma ho de machiria ye de tumi na mani pafoforo temu ya no obi bedi 4 years for we di 8 years okoban san kro gi receipt master santa no hia ehia wa wi wokọ ne baabi wanya adi ntini ya gi tumi no efiri ni nsam adi mani pafoforo tini pafoforo no wanya tumi no find the amount for no ye den ye pe na mun communicate well with the people sa poncha blow ni de ye be dwuni nyina hello yes sir Ska William wa kwaba ya mede wajunchire na minshira wate amen na babu se dinu kure kusu da na benya nkwabutre na mze nkwabutre ndiye wonya nyawi na mene abuafo na kwen abefa so akutukuman ebebia eno na mesese faso mom na wuni ni pa ba ko obutumi aye na ye ni MC ti abu kroma na abu kroma tutu sei na MC ti a obi anka hwenkyere na abofo na to aba no mu woma na seden uye kukudro 47 me mpa brabo tam me no na mana mambrabo me kwanya me ma wa de no kura kwa ne hia me no kura esi bibia wo wiase ndodi msrewara mate nyane pato koso bo akutukuman na tiro be humanim mate me mo akwaba me de so di orisha ba France na ka sefre me ka sefre efre me de me ka sefre atim kokoben atim kokoben di sha Ghana 40 ya ne ma no wa odi me dedi kamida wasi bibre namtia me manam ne mame mu ntamo okay na asem no ayare hu bibre ya eje sabe wo na wani efra no but kafra okọ ese me from nyamfro me fro why na odi asem na ayare hu pop ndi sabi odi obi omso omde ko odi am yen fa ni bi se ye aye hu ade si ye kasi e betwa de o market wo nom de ko sa ko tesua e be de ne yakọ yede bia so nipa ofia oni ebe ba ho no mo yede bia ne nipa ofia o mo de ebe ba sito ya ebitimi akonya gbo yetu nyinim bi ko school ya ebitimi aba ho no na se ebi o mo ka ba fo ka mensa oni pa da ni belo benya ho mre sa no do akọ no ha do aba abotresa ai MP ni MC ezo bebre ni omo ye no ya de bi se twa kan bi ato ama mo kan bia da ho no ma bebo gi ye ba ye di kwa me kwase to mo do mo ye no say en kai du na mo ma na say de na ya mo na say o hwa de MPA ya odi ni bo chomska abo school dan so a ya de pa 12 billion yesika ketwa but say mo ye nyoma pa bi na say mo sa de amanyo sembe wura mu say e mo ye demonstration ye NDC fo na say bo NDC ne onye nipa anyo dan dwom no diga so enuma bi ho a wo ya de pa ye mfa nyuma bi mewuram emese ade pa na wo ye no e kwasa papa na ye konipa da sare nye den ehu ana de oni abam biem oni obiem kwetu oni obiem ite ko bo kwetu di ana obago jese ona bo ko sia kwase mitama no pizza fa no produce kwa mfa kan mitieni pa tama o tese so okoye adwuma balance nyina na mintie pa ibi a wo ye se wo ba a o di pick up back party nyina mitieni nyina na mo school dare mo kokon arinjina mi kwase akwa ba me meninge se woni ba on ye timpo wadi me bi o so se ni adisi ya can you imagine se dem go ndi minga me da say na Michelle Mame nko Italy obi afre for Italy we do afre si me am for. Hello, good morning. Good morning minia apombo ko de ya me mo bona nso e boko ye fro kwadwo nkansa ufiri achem asubu a ba wo Italy na wuti Ahenkan FM wa mane ane sen pepepe odi Ghana nsen bi ha Argentina Ghana edwa bia hye na yesisi ni sisi wi na ye de ma onwa na samaba ho na ha de ne yensi kwa na akosiesi o efu se me de mani perform a Ghana edwa bia be shi bia yi pe ne chepe na samaba ho na e ma ni tim na ye se omo tim ni to dem pon bafo e kwa sa na kwa se edwa na yesese no botai bi e wachiri
ɛne yɛ bɛhyɛ no na yɛ wi a yɛ ama yɛ nipa ɛyɛ saa ɛmmoa nyɛ to so mienu odi say last week week me who headline be o chronicle say NDC MP Akojubri House akoda mampani ase for massive infrastructure project according to chronicle who headline no sure na opposition MPs quite many massive projects infrastructure or more constituency na action oda one of the stronghold of the new patriotic party yeah first for the whole eastern region. Na your selfish interest MP DCE assembly members inti yentimi nya adipapa bia enfri abema odi arehu ni si wakwatia no 2004 ebi si watemoda mama odi mensere ubese akwatia de si no u kan akwatia ndis na wi ni wakwatia ndi ubese o je se ndis nwi ni odana sesen ye hu se o odan de ni media men kan san obi wi dio igane ni na so se akwatia de na esi oda enti se sa na ubese o kire bo ebeba odan ndis fon so ye Ghana for anyway say Argentina then on the me catch you say tell my car say okosta independent o na me say obi am me insist form obi ama me insist form Argentina yes sir we assembly we MPP for Megide so amuna mo do so assembly ho amuna concert party no mu yo ho concert sika no mpadie and no so fault search more than you man he your man he I feel kura de abu kura your man here and can say we back on my here to nurse so free afanya dia kwan fie asem wait me see what chebi ezida Fesia o ya kwa akiri yenya yempelfo tie nya nkwalaza o ti pani ni fie pani wo fie na de mema wuni se yempatem ha no yenye akukudurofo ye pasem surasem ye pe asem esurasem ana medikan aka no o kan no kwa so hu ahi yes me nim obi obetima kan so no e die ha supporter makwasi akwache me kra omo so hu ahi we ya me ka say omo say akwala ba akopɛ wo ha dwen da bi omo say me ha dwen na mo cha de na se me anya bia enti me mie ma no nkasa wa cha de ne me anya bia nipa me ensa cha de na se ba akọ anya bia enti ba akọ no mie na no nkasa obakasa pa o ma me bia sanka makama no atum ona bo akwasi akwa bra o ye campaign me obi ama me kapro obi ama me sempoa ni ho edra me nyama no se baby ni ye toilet ni ho baby adwo sodan ni ho ono be si bie na papa ni be ye ono be si bie o ya no the same thing we you abu krom ha anu na me chese ho ne de ya campaign anu ni ade a me nua pani akwasi akwa me de pair na sem nti a ye border man no aka me kuma enti so badwom no ye campaign me jam niam ho that's right me jam niam ho so badwom obi aba ye nyina ye je ye niam ho me jam niam be ye campaign ye yi ntuma ni bia kutakuta ye bi him di na chi me ba me ma me no wa di na chi na na ye ne duandu me ye campaign ene sister bi wo do organizer ene wo humia no wo sere me e mo no organizer no humia no organizer na o ka se wo wonya ayi ba bia tenanti wo ho no wo gu na adwuma no wo humia no wo sere me eti se me ja me de masamba akopɛ ne se MC ka se omu ni baby omu de bema ye na mom so bi wo na fisa ase bi da ho na se o de bema ye ye meka nkyere no ye rewre ma me ye nya bi ye ba ye nso a omu so omu nya ma ye enti ye de ye sama ne se ase ho na ye pe no so omu anya ma ye a ye begu lolo kwa nim ye ni baby akọ edwa no omu ya wo mo fa nchense dan nye ho lolo kwa nim de ye ntu nne wo tra ka ho so omu ye gidigidi sa takiti kura no ye hia enti buti so mo nya mutu atakit owurade nyankopon hu ye mabo meba sa assembly members na mo assembly ho no menim adele ni mu nwie na sa ayi a friend say appointees no obu o ho a MC na appointee no obu a MP na appointee no obu a preside na appointee na fine mo sa appointees no ye ka che mo pray mo timi adwuma mo free ho sa mo timi nya adwuma no assembly ho a mo free ho na mo nya mo sa mo selfish interest say when na ma me kwana me ba assembly henti de ono pe na meye so so ye ntuntia we ya metu atia no
What are you doing for that? Says here some minutes one a fence a white elephant. Because there's no presiding member or presiding. Woman, the money take it here. And call down your baby, your team to free, sir, and perform a boy. We free a call Accra 1 hour 30 minutes no doing crime. You bang the greater Accra region, Eastern region, you bang and can copono. You want me to forward to Toro, any papa bre na mama for Cocomotiso, Ababa Bedi, I want that crumha. Ni papa bre nam your Cocomotiso, Nana yourself mafu, Cocomotier, William Kwetu, Cocomotier, Yaosu Buadu, Yaosu Boating, Cocomotier, Memino Pena, Alexander Kwesiakwa, Cocomotier, Obisoasi Abasum Mubwa, and Yasum. What was Sadiasum? As soon as I did view it, wo be di ka papa dama dwodwo ho na wo dia MP kwatranse sitting allowance wo mo je amanwani bia ka cha so wo so ma wo boa anya som mo nya kukudo ne kroma yesuro me be wie mpanfo be fry odi nya bote asemo sa pressure na ye di tu kwatu so no sa pressure na de beto kwasi akwaso no ya adwuma no. We believed in his capabilities so bet my argument ya kwata na chie intia ma me say man hwa ni amwa no den tumpon a na me yenya atwom na se otan na me di tan kwatu na nya se me pod na yie me kan radio no obi ate ase se de akwaso odan me kama no tum na man kan bia kwatu ye honkore benya me na che se papa no na me tan no na nya asem na me tan na me pese wiase nyina hu se odan puntuo ene ye pe enye personalities. I will say this anywhere any day maka say tisi form yeka hwe awdu pressure de to awdu so okrom a MPP former chairman meni dan kwaku ebo Peace FM ye horo ne se ba ni nyanse pempuntu inji se omo yesusu se wo ma mo mempuntu na ankoso no omo ni ho no mo ejiri se mo amu betima mempuntu akoso maba na sa mo nya de fata ye kan ya no tuma onyankopon poto bagata wo odi ankan wo ye nipa boni ni kwatu na umpenasem ni nyese bi oda na umpe ni yi ne na mpesa manfo nyina hu se me ona bu kwatu babi wa bobradu minuru ho me ntan no na me fi se wa momodin ti wa me fi se obabo modin wa ba look at asema me nua kwasi akwa me ne nyadwen se obi be di MP okobo yi asensan kwa ogi receipt wa firi woko se nkani papa mu a nkani kwa so no records must be kept. Records must be kept. You see, according to me, this was baby akasada. So we should forget about Kwetu. Pay attention to the development of Oda. Ye gashi, ya infiabu, ya sports stadium, ya usi ya yo, Enra, many of my penina na do down kwaku for the nam central region. I mean, you do upon kuma ye do down komo. What okay? Say you go so esa kodi ye nyina yen kamom. Ni ntwa na mo se be Oda stadium ne betima de. Aye. Kwajo upon kuma, o ekotoku ni o. Bad baby and the constituency one onya ne de ho say obaba be oda ti ye to oda no. Now you tell me say abuabu to aba 86% the amamo na common fund by aye dey 8,800 million e mema here the pama de kwa ya ti sa 8,800 na buy dey ma abuabu man ye to 86% e ma MPP no sa 8,000 mo de be den abuabu dwa toilet ni ho tan gota bi edanimu mabetutu ababu kromua pansam hwe nkoso meanwhile ne honorable MC na ti kromu ha monko ayi kwame asiama krom obedi minister monko stadium osisi once na woko. People must use their positions to help their people, not party delegate na affluent na obi ma delegate no no meyi na no nko tre de o medi ade na nya nko so ma sani pa kono hwe mudia muma delegate no enyem yodium so obetimi dia bad obi echi se chenchena kwoto abamamia eduru ho a na mbehu ya fa ye ho aden se de nsuo ye no sa na wi abeye mama mun kama se na mun ko asem ba ko a ha ye pa wanamfo mu se hwe se covid ba ye ene ye kan se ye ntitim na obia enye free ena MC me pesa wo ma MC ti ase MC odi enamfo ahoho na ba ye de nambre no be se obi adwuma odi nambre ye ma ye to no wodi wom kogu Kumasi station wo kan se ye nyina yan kwaka wo ho a ade ye se covid nti ye be den ya kwobobọ so ene wodi ho no ade ho no e kire ene yen a ye koto beton ye te ye ho wadwa kasie mu
ɛna yɛto hɔ ɛna nkurɔfoɔ yi ɛwɔ wɔn de number na yɛkɔ akɔtɔ bi afɛ de MC wasam ne sɛ yɛn waka kyɛ yɛn sɛ yɛn kɔkɔ wɔn yɛ ankɔ nti covid yi twɛ mu wɔn yɛn ndwin biribi aho bio ɛnɛ simpafo na ɔne wɔn dwen saa deɛ na wɔyɛ kyerɛ yɛn no saa deɛ na ɔyɛ kyerɛ no ɛha yɛ paa nti mo ne MC nkasa ɛnɛ biribi aba ɔbɛto sɛ yɛdi yɛdwa mo mepɛ ne deɛ yɛ no na sɛ yɛ deɛ yɛntumi sɛ yɛbɛsa no ho na yɛayɛ biribi simpani wɔte ne kurom ɔto aba wɔ ne kurom ade nti na biribi pa na sɛ biribi kyere wadwa wontumi mfra wo kuromfoɔ no wo ne ɔmɔ ha no wo ne ɔmɔ yɛ sɛ sɛ yɛate nsɛm bi nanso yɛayɛ din ne yɛhwɛ adeɛ ɛma yɛ nti ɛne ne nkasa lɔyɛ nie yɛda ase mamemfrɛ nipa bɛɛ 5 bi nso so na yɛhwɛ ne mpagya amanfo adwenkyerɛ radio no radio get result and the atmosphere is opened obiara tumi ɛyɛ ne deɛ yɛn nso yɛde ade boa ɔdaaman no yɛ nipa yɛbɛtumi akyea but yɛgyiri sɛ yɛ papa no dɔɔso kye yɛkyea for the development of ɔda mɛmoakye hello odi ɔde hyɛ ba mɛmoakye mu akɔ aba ya me deɛ mpakyɛ frɛ sɛne kasa firi sɛ me amankwa nkɛsɛ firi asɛne akyema sɛne de hyɛ yɛ amankwa yɛtie o me nua no pɛ me frɛ wa yɛ bɔkɔ ɔda yɛanhye bibi yi a na ɔno akɔkwasi akɔ a ɔhwɛ bibi ɛsiane sɛ saa delegate hyɛ ɔmo bɛto aba no obiara 50 million saa delegate wa target ɔmo bebree no ɔmo nkɔm tumi nto aba ma ne yɛni o ɔmo bɛto aba ama na wini primaries bɛɛbɛ no agyen sɛ sɛdeɛ ɔdanfo aka sɛ apɔnkye kura sɛ npp t-shirt ɔmo to aba ma no wɔnhwɛ yi a 2024 ɔdan bɛda ne o sɛ ɔdan market yi yɛ sɛ yi a sɛ sɛ dom ne yɛ sɛ yi a sɛ ɔto ba ho sɛ 2024 ɔdan bɛda ne na ɛsiane sɛ central region woyɛ npp woba 4 years wama yɛhwee a ɔmɔta atɔ ma ndc woba 4 years wama yɛhwee watɔ ma npp nti development ɛkɔ so central region ɔdafoɔ sɛ mopɛ kuntuo paa ɔmo nsa mo nsa no hwɛ ofilakum sen ɔdan lɔle park na woduru hɔ a wokɔfo kaa wowobɔ ɔtrɛs woyɛ ɔba sɛ wopɛgya street ɛnɛ ɔdan lɔle park dɛ ofilakum sen bɛyɛ na ɔyɛ mcu nti mc ne mp ɛntumi nkɔm ntoma mu nyɛ ɔdan market ma yɛ maa no anaa nti ɔdan lɔle park wɔ no ɛdwa no mu sie no ɛnti ofilakum sen asi ndc foɔ nkwa na ɛwom ndc foɔ no mu bɛgye yɛ ka sɛ ndc foɔ 80%. ɔmo na ɔmayɛ demonstration sɛ ɔmo yɛ ndc foɔ yi ɛnyɛ nokorɛ na women organizer no ɔsɛ party no sɛ ɛyɛ me park women organizer ɛsɛ ɔmo sɛ no sɛ saa na ɔka pa no sɛ women organizer ampa sɛ ɔmo tɔ ba sesa no mate mo wo akyema sɛne woka kotokuma ho nyame hyira memo akye mu akɔ aba hello good morning hello mami memo akye yɛwura mi wura amanfo so ani ana papa Ahenkan mami dwumu radio ne ba no morning mami fosia na efro no yo mami yetie o aha papa tese MPP ne ndc no tese de ya bre ya try odan ha Ghana ha efiri edubu ahemra so ana ya ne MPP ya transia betum samri sɛ yɛmɛ nyinaa mɛmɛ mma no me na mɛ wɔ MPP yɛnsakra da ɛsɛ MPP yɛgya ahwee firi mu me ba baako kora nya agante wɔ mu ɛkɔhwe ase ndɛ ɛyɛ asafo maafo no mmerɛ so yɛgya ahwee na NDC-foɔ MPP-foɔ ɛba na sɛ wɔn mo bɛyɛ biribi a ano kasɛm ni mo di sika bum na mo de ma yɛ mmerewa mo ba ho ba bususu ba kai kasa na na so be ma emriwa sika e be tum sa me nya me sha ya bro no asiri ye ape asiri ye bi be to aba ye asiri ye de me say ye to aba da e tu sa fa ya mo de sa ye fi aso sha mu nsane a wo fo wo nsane ye to aba o asiri ye to aba ye to aba da akwanya MPP for the apostle never to na ya ko MP for ba any for ba MC for ba the same people yan yes family actually an American
Mami Safwa, Mami Fosia, yes. I've been waiting 2 years. Hello, good morning. Odio, good morning, sir. Good morning, Apombo Kode. You are Dumo, Odi now, sir. Yamia Dumboko. Yamasi. Pacho did this and I can say free. Watching me for you all town. Oka, Michel, Tedros, why? Dr. Tedros, thank you. By Wadam Funo. Odi, I may say you who are young coupon. Now, who are in the bamboo mahati. Tumana, oh, yeah, no. On my way, no, Okano cry, no about a target. Made a bamboo pet, and I'm a summer. FM station be back room. If we are saying no, no, program be. Mpunto program say ya okutukumam ewi ase no nsem pii aha ye kwan me nkasa to me dem sey hu abambo ma say de oye no koso ye no man no ka no kra na hu eyin hwe ye ma me no masem o mu kan odi esi a bi ni bafo ye o mu de nam ba ayi hayi esi a ye ma me no wa ha no ana o mu de hwe ye o mu de hwe ye nua no nketo esi o mu from krom aba ha ka o mu na esi o mu betuma o dan fo ma no na o ma ton esi a wa mo ba bi o ma tan o mu hu say aha no market ni ya o mbeka ha ye ma me no dwa no kofom ene anji atu achikaloli o Ghana Lebanese ni Indians o mu na o mu ton pampers ni yi dokun nyina amlapoton o man ye kosen no di na o se sika na buy na o mu tiche no o se say maslock sika no o se ne do ye sen pacho sikali na o kaboma 40.1 billion na me pacho o di first sika we etinka sisi e ma me sisi nsuo beto nsuo la kasi afi na beto mframa be fa e ma me me rekora ho it is success ka we it came to me fan start edwa no na kai mom ye wi a ye ne ba aban ne banks na ye yi na nko ma gbesia na nko ma tua ne kakanka sisi wa cheska ya mam obi kra na ne ma hye wa nya bi obi tin fikire ya tike odi sa listen de mesra wa akom na nipa bebre wo ma o mo nya ma hye o mo ni dwa kra o dwom so o ma jibi flat gate no manya bie o manya na ya ye di but MP nya kasa no wa bie flat gate no me say ni microphobia o mo nya dwumampo so o manya bi obi nya 50 million obi nya 20 million on say ma me ba ko kasa ne ntuma nya ahye o say o yi ajanka ne ne ma aden eto odi ye say dwuma no ma me mesra pa say hello me mo ache mo akwa ba yes sir odi Ahenkan kwa bread ni abraje o ka sa free mate abo this year okay as asema kan nyina no odi 100% sana mimi ya okabe jaka no odi ka no krasa Ghana wo no krasa na yesre osoro agenkwa bambody mount because ebitu ye nyina ya wankasa waduma o ye kura wankasa o panas no kwa mefa ho time because ebi ana o pa na bo party net so dia kan nyina no kura ye nyina o ma no imputu na ye ko enya ndc ni MPP imputu na ye pe na every ndc kwa ye dwa e wo insta de dia metaka za asem sa obi a yawo no dwa no mu a onam 40 years kwa we nya dwa no bi obi a oton twa wata on ka dumu kono no o hyedo mu wo so that nti ma sa no ma no ma me ne fanyin bi a ya me amabusu afanyin me ne ka so nti no dia kan nya no kwa e ma no edwa no omu firi wo say scheme yesi ya fa mom na mo mo time yesi ye na ye ti ano na obi ankope ba bi nta na mo metu omo emre why na mo go tege hello hello odi yaza machine yaja mpacho di she odi ndi saka sa free da so ni mikasa fi abo yo akra yeti o odi idi kotoku angaza no ye ya ye di ho abonji hu ana constituency anyame aye wadon watimenya sede o chini awudi ade asanso anya ni advisor to the president and now safmanfo nyame adom kwasi akwanso nti ye betuna ho no ma masane ma we nyina hwe nti ho epa ne ba be kotoku yie odi kwan ba ne beba o ba be kotoku yie di amaye ya atimda abu a ukasa fe common farm munya 8400 tese me hukwa dream sa asem ya wo kan yi na my imagine say mefre ye assembly man na me bisa no say den akosi ye di nya say ni sa no pe o dia betu bia yodi e ten ye hu e ti sa hanu ya o say ye wo MC wa ha na yankasa ye kuhwe krom sa ne kroma ye ti hwan ne ma me di MC bio ansa no abehwe aboabo iti kotoku yanhwe ne ma bi na say Mova iwe me di MC so di ho dia ze kra odi fa ne mra no me ye ni ye ma yen
who are sitting president of how who sounds so vice can say special advisor, senior advisor to the president. Who sounds so could do Ponkuma Munad than Chen committee, I share vote chairman, Canada was saying, how it won't be open if you chance or baby diadia, no baby or then you damn. I tell you my former you. Mo, me say, hello, me watching more Quaba. Yeah, papa, because that's not a penny. Okay, yet you. Me, mamma, no more better than a one on come once. So be ourselves, say, and then I could say, Quamfa, you cannot jana. Na, what the man who read your ya, so soon I can't say. Said your munio messia, sing on my bocan. I will buy no more this piano, come fancy the Biasica crancer. Move your Yamasa church or give us about paper so the court demonstration yet here. MP. When you pub be about what the kind of when you are born cacrano. I then be the Samba. The jingle now, boy, Papa womb, and maybe our can ye, Bamo Mokan, the young Kwan and Moka. The yet is saying, Say, or say, more young before. Now, Okana, Wanka. Or say, one can say money and before. Or say, any pedding me and before no, or and yet, as my cannon, you cry, I'm not taking Mountiana. Okay, Bacho, dear. Sir, NDC for no. I don't know what drop line. A man, demonstration in Akasano, NDC for my. Ube Jane. I don't know what drop line. Sabra is a democracy in Ewahano. Yan turning through. Was see NDC for the show matching a man on your demonstration, no, a NDC for ma. Sister, can I pass out here to bet my friend Bima, Ebiana Lan and a drop Kafra. Hello. The president. Yeah, Minia. Abna. Papa. Yanko. Yami Slow. Now, this is one of it me about to come in. Apart from all being with no crowd came in and say, oh, or man, you would go papa. And then I may do a president to her. There's a one to many president or damn my any year. I said, no, I drink. Hello, me watching. You know, Ben, a bank, me do. Oh, and this one catch him. Hello. Hello. Yeah, hello. Yeah, good morning. Good morning. Orisha by force, I can say Cool. Let the poor enjoy. Let the poor enjoy. So we are not poor. I can never be poor. So the poor, who enjoy? We have to enjoy. Thank you, Yanko. Ahohwa ye fi kuro fufuro so abetena aboabo me ma plot wa ha asifie wa ha me tifie me ti aboabo boga hwan esoro ye wo MT a wo ti aboabo ha light post mpo opelite ko fi aje wo kotopo enjoy ye koto post be 2000 and san ye ti biere actually ta ko ye fi wo bra ye wo MT wo kuro ba na market no kra de be ho amenti afie aburo bengo MC any MP aburo bengo na mpete mu di o man che ye man penifom titu we onye man ko minim no wanyi papa na ni PFP oba de ho ju sei ne kasa ko tu say yes entire wo mu omu nyina na ye nyu omo ho ne ye sole a ye the politics and ye de ye nua no mo say wo kasa minua we de obuna ni dem wo let the point enjoy so wo kasa politics am no ya adwen but abroad e ano den kakra wadaroma me da say machu pasan na politics intina si ye dwen delegate ni bottom na mo ye dwen ko ni puntuo na ye see ye pese ko ni ye a encha wo ye nyina be ko ekrom ye de dan be han ye de han said be hey abroad den ne bo so so abaji ekika ye da ma say well bolini pa hello good morning last but why morning that is say you call the cool odi o gbajuma o your friend say me be friends we got to chance you are just the share yet you oh me say odi do kan dey papa the next day ya ma me na obeka say sabi any for the demonstration no emwa ade no sabi o man na ye no as yet empany for mo yet to no yin na ka yet to
if you can't say any for now a certain demonstration, you won't even cancel or the CPP or PS or other parties. Ekwadonko. Ekwadonko will be. Now, one said that's on your strong with the advice of you. Now, the only that you know, and I just said, also like a city and the other. You need politics in influence. Now, MP, if I was a news or Yakima, or that only assassinate the same thing. Over market now, and also a telephone, a good man, for the family, number 2. And my before you know, for them could be a year. And another account. But you know how to money, so putting outside. So you man more up one in Roma, on the patio. If you also down the same thing as I started, problem, Fabio, that for one, if you are chatting papa, and you will be, I don't know what I will number something like that. Mate, what the other call this is team now. Amen. That's it. So, this time, I mentioned I never about one, the channel, but there will be a ultra. Mo, everybody heavy. I am more just watch it. Ha. Okay. We. There. We are. Wait. Phone we. Me famo. Hey, kusibu kumio. Hello, me Machilasco. Hello, Mr. Wright. Good morning. Morning. I am Linda. Hey, Linda, speaking tree. Linda, meet you. Mr. Wright. Yes, sir. Yes, Madam Kafra. Tell you, o cano cray, no catano. Casano, the Wakasa baby, on penny for no massive, on the form, the Sabbath 2024 winning here as independent candidate, young to mount. Yes, I am young baby. Bye bye. Abaye me chana dewa ata bi play school. Mi huni maybe. No work at me huni matter and that speaking tree. Okay. As a very final call, that young fan and sorry so. The union de anad nato so na mabame ma memo no mabo masempo na omo akọ baby ese omo ko. Ha. Amafo za mu fra la na ingla boiliana. Ai shi obi abese obem. Okay, yako one enya no. Okay. Hello, good morning. Metewi wow. Lana I choke odafo. Say mutia enkan fam pop. Metewi. Ebi ehemu yidia. Ehemu volume no for mo how. Mama start for me personal line me personal line dey. Enya da metima pick call so. The obe free be na say first studio console nim na ba abonten kama. Na we are we mente la na mo bi wo dey. Enti emma nti mutuma dwemo. Hwa. Me mo so na yenya mo kwan na mo nko. Okay. Enti menu aba bia na for invite you. Within 2 seconds. Wasema wo katwa to eden. Masama me katwa to nyina ne say me se wona bo. Wo say yenya sika ni bi ni ye mfi dwom ho. Ye nto ade wo dwom. Ene wo say ye ba say ye ba be pe sika ni bi. Ona bo wo mpia bo nte say me na wo hia me say wo say me nto ade wo dwom. So wa investigation. Bia na ifo investigation ama no. Ene o mahu say me nto ade wo dwom. Ena me ba say me sika ni bia o mpia bo nte na o meka. Okay. Odase. Wate. Mami, vice president. Emi adin papa. Ati agukwa no wa sole wo. Masama me di twa to ne say. Edwa no. Ona bo momodin a. No meye edwa ne mayen. Na edwa no nso wo ya. Mo fa mu obi a. Yenya ye wo mu na to ye ncham ne to ye no. Oncha ya de emfa mayen. Na sebi ka wo maton. Na yatosu biem edwana chine so ayegu na wo mu tu here no yenkonne wo chira so ka ho obowa yentu da adantira muntu yenye dwana mamwa omumfa chance dan enye ho mankasie mu dwa kakrakai eso sin wo da dwa wo mu si lol kafo ene wo mu di dwa no ye de chance daje ho mu nyina egu ka kwa ni mu saa ene mo di ye dwa no twifo obi so e ma me onyame nti ohene ma nyame de wo bi o fa yeso nda o fa yeso okay eti so mo anye yesa no ma fa ya de amaye no ma amaye ntena ho no ma anye dwa na amaye atakiti ye ntenne o tena so ka ho ene de me support mo
moma yentua yeto ne yenya bi mfa nkyekere o man no e de no mu so de yenya pe no wo mo nyama yen mate honso me no ya adwen mame lawyer hello that's right hello Mr. Echo mame honso de odi twa to oh dia me de twa to an se baby a o ma ye o ma adwen se wo mo pese ye de ekọ no ye ya te ye mframa mu se yes ye nkwa on de waka na wo maka wo mu nim dia se mo kona ebebo a ade na mo nkona ye nkwa ende o chena ka ho e se mo ya ketekete kra obi asem ne nyina ne se ena na medi kan ka kire wo se covid ne ba ye no MC wo de baby ama bi ni bafo no wo mo ba ye de ye na mbesi ho a ye ne yekoto ne ya ye se mo kotu firi om ho yes ne aboton ne se ya de pa enti se o ma ye adwen se ho no o mo de ma wi ni ba se MC bibi ba on frɛ yen edwamfo ne simpafo ne na adwen enti se o mo de ye kogu kwata stop a wi ni ba fo ba ya wada ya ba dwada na che se o mu dwa na ye den etim na che se ye ya ka no de enti mama na se ye yim afirim yes ye tuntum ye ti ye firi ha ye kwasane ye kwaye e ma ne ye nsu de ejai ye kwaye adentina ye ti odan krom ha bibi ba aname me ye kwaye ayefro ba ye kɔ na ye tim na ye bibi na wo pasa woni ahɔhoɔ no dwen bibi to ahɔhoɔ no akasa umbedru wo hɔ no ena ekromfo ne ma wo nkyai asem sebe eno no ma me nsu de o kadi atwa to Master ma meka ne stay. Eh me do mo hwa abewa na ehye headset. Omo ba mo wasam o. Master meka ne stay this. Oni we mo organize on ne nkasta na la petwa na doso. If you say kwa do this dem bia o twa ya no. Na mo twa de bia. La wo so ma me mo de cha no. Yeah mpa. Ono na to me say pani na say. Phone ti any sketch na kuma no kata sam no tutu nya ya yi say no e bi pa yan wo betimi awo ne ba o ka se makama no atum nti no mate master meka no kata say na la pa ne doso mate mo o se we twa ma na from mbajo ma president meka na se be twa to na fe mu nkwa yi ase na mo ko amusu eye amuko emunko su bwe Ahenkan 93.3 FM. This is the best radio station in the Eastern region. No doubt about that. The world listening to radio station. We are the only community radio among the commercial ones. But we are detecting the pace. We tell you what to do. We know what we are doing. And we are never looking back. Mr. President, Mami President and so about ono start ti mami ni nwie na onko no nim si mami de woka na ba Mami President papa wo manfo akasa wo na me de o sha ase se de obi fero so onimo na ho dwopa de na wo so wo ka de atwa enkomo twetwe ni nyina so yo me da se obi onime me ho dwo nanso nyasa me ho dwo kura se wo sisimi mpa na yedi na ma yedi enti sada okay wankasa woman organizer no onno wa mane me nyina ye basa na na ya nene to on se nim se no te a nka ye behwe ye ho yi nanso ni ye nim te ne nyina ye bibia bom ni akoso nyina na onim na nsape ya ono koye organizer ye nti na wayi no ho afiri ma etesa I say onkan ye ho nti wankasa yi wa otwitwa ye nti kekan samkyerɛ ye hiafo nanso sabe ye nkɔ no ho enkɔgye aduane ndi na wo se bia asem we obi na aka de atom from e bia nyo no kan ono ana okeka mi say mi twam na oye papa pani ba na minim say o friend say ni aye nti ena nam so a o kasa awa wote wa no kasa mete na no kasa na mi twamani ahwe nanim a asem ka ahwamanim wani fi manim
menhwɛ n'anim mesompo na menene ni asɛm nti na so we dey wa hweti vote we was say vote nti manwe ho no kresem wasɛn no wasɛ party ne pa enti sesei no dia meka ne sɛ nka onya ahobrase no nkasa yie enkyerɛ yɛn sɛnea na yɛn ne ɛte dada no ɔnyɛ ne saa mo ɔnyɛ ne saa pɛpɛɛpɛ mo nyina mo yɛ boa mo yɛ nipa baako yɛn nyina yɛ nipa baako mpuntu ntia mpuntu yɛda ase ɛna yɛ maame mo edi dwa ɛwɔ dan dwom ɛna yɛ bɛ ɛbɛsi nsɛm a yɛ papa ononyamfo Alexander Kwasiakwa aka ɛne deɛ ɛyɛ women organizer for chimda enso di tu dwa ɛna good morning dear host okay we dey watchol ɛni da hɔ ɛna da bi ɔde hwehwim Kwabena Paul ɔso odi fire them all hit them all we so say your friends say Regina and watch no oi ene mo dwo nyomo Kennedy osai ɔso odi brew ampa brew abem sa sports for that ba omo mu mi kwa no mani age timi form tam kom timi nka enso na how hye obo pacho edabre na tia na ejara no den ti amfre assemblyman fo no next week nyame de yankwa chen a yaba appointees na wa assembly ho no yaba bom nyina din assembly fo yaba bom nyina din na obi ahu adwuma a wo mo ye ewo ho ma obumfu mo aba mu empaba esan say ye kyekere man e ma de kyekere say anete ye na adwuma no so nyame ado ya kyekakra so obi to tactical blue ahun say tem akwa academy na okatia me ya radio station ye show bi sa chenchina akasa but you never be given opportunity on match with Kotokumayo oboba on the news efiampofo ene eye kwakuanim kusibuadu na 7 brothers wanima asema opese yebusa na yebusa da bi radio enye ni sa enye your comfortable questions are wo feel say yebusa wa be ma ho ato ene yebusa da bi anka fm de enye ni sa penifo say enchin kanfo no ho but say we need the form or dampotem ha this is the only media house the jira finfin there's no doubt about that yani the only media house yeah, we don't depend on any other radio station. Yana this standards near den. That's what where chini bi ani ho. Ti say amount for started almost to uppercut from memo and from any name. Obia nam from any. Obia be any boundary ekodu. Ena communication so there yenya ben kakra. Ana Joshua Mbwana o da na umpon wasem we gentleman. Ana utozu ogusu yetwase. But fire brands and also we say Tribuna Tata Krama waji eti bacho yate ayini nyina ase apakat na mototo ni nyina yete ni nyina ase so kasi entiasa na yeboa ti ye de ya ba say Ahenkan FM no Kotokuma ma motiase ensema hunu ana ne yeko de amafo so mbeka no Abro pastor become one. Oh, Chawai, so one say I had the finest radio station. Yeah, any MPP ni any. Let me tell you, say, Mamma, as a sound, I said, over net yen. I just say, yeah, any MPP ni any man DC. Sebio, the fact in that one. Yeah, Asem ni bar, yet not say a shim. Nia, your friend afternoon, you said, I may say a position, no, when you man, what I say, no. I just say, I feel a sound and I kept that from enti sɛ ne ade ne tie no ene ne de to sure nze radio station a saa de no mu didi manim no ɛkɔsɛn enti wo hwɛ Peace FM a sɛ ne Peace FM direction ne kɔ no enu ane nem na da bia na director me rate me ho me ho sɛ asesi an Ghana no the wa media no political radio stations na ados wo Ghana no ambansesi no kreka no ayedin da bi me no nya dwen ma me nkyerɛ wade adenti yes yɛn hwɛ ade say a more radio station be me more radio station me the whole Ghana they was say political radio station no take advantage e dey ba bebre no fan say me obrempon ade ba enkoyie no me friche bi ne ba ha na wo fam na ade me bai me ba ma be hu so dan empunto ni se na ekoso me ka no kure na mbom obenya another presenter akwotra se atagi wo say obrempon ya MPP obrempon e ya DC ade tre say man how Santa unse ana atiga na yedie ne ba form na bi nya no kure me no nya dwen amanfo a 18 no 7 preduasa omo ye badwenba ena omo no ne ti
Empotem kuna station ye den e wo no se wo si na ebia omunim good te wo tena ha ka se ebia wo aboabo kwan no ye betutu ye nye ye jato wo contractor jale nyoma nyina gu akoma tetantan na obi kwatama bi ka so obo anya ne kura amanfo na tikumu ne sababo kwan ye den ye tutu hwe de tia meka sa ne se hwe demonstration a isi ye no minu mienu ni adanse se MPP for ye djuma ho NDC CPP obia ye djuma ho enti emfa ne se o de emfa ne se NDC kura na akwa demonstration a one se another day no so mo ye demonstration we na bibi papa free ma NDC for kwa ne be benefit na anti na ya betena ye ka so mo ka so mo ye NDC for man kasa yi no good tinu kura that na make say obetime nya another nkrofo bi fufura the agenda no be set ni so that be can from for we no eno na che say democracy kabi na menye den na min kabi enti ya ka na radio station so aka amanfo na etie no ana behu de all kan no credit a kire ane de odi na fu enenam enti na da bia no enkrani kumase koso no because we Accra radio station Peace FM sorry a ombe kan no kran fa so dia ebetimi de abo enkran etitam ye mputo no Accra kumase Eastern region hwempanifo kuku da mayenye we East because of say yan central phone yetimi nkan no kran ne champanifo so omomeboa no de bia na Eastern region no enye wo kan hwe ye ba ye no hwe Ahenkan FM ba ye no anya ye betimi yen sesi ye koku say hwe niam say amemputu ma start board sure na we are not giving na we ye bia emputo no sebi o se dachi odi Ahenkan se nyame wado na utu kwa brocha o de emputo ni beko akakuru mu a ebia ne se na no atwa so he da sebra ofosu kwabi ema 200 bags of cement u kambo ma 12,000 buni papa akufuo na assembly ni nyina cha common fund wa ma aboabu 8,400 you see so wa ma aboabu kro ni nyina 8,400 o se make say but obenya nkrofo a oh why de body you see alam to say adwuma na ye no furu mi de ntia aboabu sika ni cha no aboabu adwuma ya dabi adwuma bi ni kroma adwuma okromu apa eno ni de adwuma okromu hwe kwan ekwan be enya mo kwan am dabi nya kwan ya yo adwuma aban ba gi to ewo mo ho so ye tua to ma jinare Ghana revenue to mo be jan kan fam inti nyuma wo kroma no mbaka te na aboabu kra ekoma mu 200 million na 500 million me ba cho mitimi biso asem asu yabo amunya sika ne sen ene de binim aboabu de ne met omon fa ne asu yabo a se mo de mo ka ne sa de a ene en check nkura no kura na wase no kan ne sa me na me kan ne sa okay se sa no mo ka ne de a tie enyom no mo ka me na me kan ne sa se enye sa na wo ka no asem no eye no kura na wo ka no dabi no kura ne figure no ba se figure na echa dance die no to no kura na e de figure na 84 de aboabufu sika aban de ma se fenye development common fund nemom ka me ka se adwuma ni commentary enya ketwa no eno opani bia nkan ene ye me na me susu se o ma dwene se kroma adwuma be no ha obetu ato de ama aban because eto ne de ye oman odi eno krasem pa na wo ka no enya de awususu no enya de awusu sometimes ne mo wa si biam enya de awususu no eye ne kwa so ano enutina aboabu sike so ano na me de am ya ne se empanifo na wa bam ni titu ni honorable Victoria Du I was saying kwetimi boda wuro yusu Ahenkan FM ne de ubofo no mo ya aboabo town hall meeting because the akika kono edin boli no mo gye no oh na say they want say they be say ya betutu aboabo krom na mpanifo ntimi ne emesin konwa emfe na nanam ahemfo assembly man konti himo ohima mo opinion leaders ye nyina se bam na mo moya mane de kwakwesi na ye gya eko na to saa na common fund ba na ye chefe omi 8,400 100 million so enu na be enu say we na sanka comfort say odi Ahenkan no kwasam wo kan say one alazala kwesi akwa eba no odi Ahenkan ye integral part onu no lidi na eba ne sense say because enyama nkoye etu odi hwe say me na me da alazala kwesi akwa ba ye nti no enyama nkoye dabi o sa wo kan o ye integral part o ba me hwan dabi o onya hwan bet say be road bi good ana tie de ya no so nyense bi asabi mpredua say ye ya kwesi akwa ma no we want him to succeed. Sir, I don't know because one man succeed there. Now any yodom na one kasa sabi integrity when. Sir, na because who catch say or entrepreneur or businessman or impuntu beba. Ye nyina entanechi. Kremu nyina tie wasem. Ya tanechi. Everywhere he goes, you defending no. Na so aba, na se nyuma bi enkwa, na se yanka, yan yamwa ononyamfo no. Good.
na yɛn mu say no ntan nyan on say because say kam obi maka so na ba wi ampa no do be bia no on abo beto di so say ye boa no so because eba business Kwesi is my mentor. Yes, he is a very good businessman. Oka so be we aboa obeye inti sa spirit na me hu on ho no na me didi nachi. Now I have not deserted him, but the problem is that omo de omo twa ne ho ahia no obi dey say omo organize way wonim kasa ba ku say Debbie say na me say so oba ntia me delay time no na nka so oba omo mu yehufo no me odi anka kwa me boa no I'm not part of it. Odi na me say Debbie no say kasa mo ye wi akoto so Peace FM. Yes, so what do you be bossa because of say me catch say my demonstration na omo ye ndis for omo nyanipa. Debbie so mo patch say ahana kwa say so we ndis na odi say unken nipa ho I don't know because one abun kan hu say NDC for ebi obenya NDC for bi omo to abama no ebi omo to skirt and brown so MPP for mpanifo no yenim bio and NDC for mpanifo no yeso yenim bio good nyame hu ye mo favor no yeso anya bio ye ko bunum Jubilee House ye nya ko obi Parliament ye nya ko obi na me se kale twenu fe no I'll be one of the first person I will jubilate se Kwesi akwa succeed na ababe dia dance ya be shemi nsemu kina say we believed in the man and he has lived up to expectation. Se me tena radio sika say ono ade ne bottom sika 12 billion abo school dan so enya de pa na se me Jimmy na se me nye no kwafo good ba se ye yi ensem bi se eno de ye de be hye nkrofo bi ne apenti nkrofo bi se omo ye enemies a eno so ehweti vote sai mawe omo ye very peeved so omo anhwe ansi dwa no omo antoto nyoma it will be very difficult to win them back and their money. Well, for me, it is something I mean better hey or nana or ba ebi ko nana kanswa. Sa mo beka sachrom. Then you are losing. Inti momu nyom you esa wo kani panyina ben. Won ti obi ade obe hye wahoro ba ebe di watem ebi an say emay kwatwo say we want rules, we want market, not billboard. We oh, no one minimizing your maybe. So be what I be say na nyoma vivi and I say any pebi e ehufo ni pebi ehufo but body say ya papa so ne nkrofo na e wo no ho no antrase an kire mu nyema bi ani so oda asam de ho krofo e